Yampasa yeda Yankopon ase. Baby odi abedru. Ayena dum eni ne humo bro. And I watch a chamana so woni me so na no pay. And into that so tiase na dia seda dia mani din kronkrono. Sheni din na nyam. Abribia. And what's a woman Unyankopon na seda ni na ye njom efri wenum da. Debi anu akire ni so dia akire no so atiase. Ne wa hunu said ya wo ya ma won wani aso na wa ye bi dia ka ho. Anu pay so yesi ba bi odi abedru. Ye ni age ho. Anu nti ye dia aseda. Ye dia ye. Enkamfo entruntrum. Ayeye njom. Eni edi mani din kronkrono. Sanse o se na ofata. It's another brand new Tuesday morning. We live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3. We transmitting live from our national studios here. Equia Afrakuma precisely Wachimabo Wabo. We are seeing for you by the kind courtesy social media handles on Facebook, on YouTube, www.ahenkanfmonline.com, my TuneIn Modern Ghana Zaino radio app. We are very active. And inti mo na fufu ni mabusuafo mo bobra e wo outside Ghana obetimi akache mo se ne be ya bribia they will tune in to your family favorite radio station Ahenkan 93.3. A free break up himself no panu ndubebo for God encounter matching and an ebra so ye sinkunye de bro Psalm 48 minutes into 6 a.m. Today, of course, happens to be the 13th day of June 2023. That is a beautiful brand new Tuesday morning. And we're bringing you the Tuesday edition of your most authoritative social, political, and current affairs talk show, Matching. Your most syndicated breakfast conversation in the whole of the Eastern region. Any challenger or say no challenger. About your sinkunya kaya ho. Non dumbono. Yebedi Ghana nkomo. Yebedi nkomo bebre. Yebetwe adwen sinia ma hodo so. Humbly, we will lead this discourse. You'll be able to make an informed decision of issues making headlines each day, whilst we shape your understanding as well. But on behalf of the team, privileged to speak on their behalf. I don't pay a more chain. Edia mejeso obuoba ofori amanfo. Hey. If you are president, be seconded the moon. Wadaro, my fan to us on Fama, or something can't say no pay. I had say if we mute or see we mute. If free and pay, I could see you reno. And then in soon new wiem. If free na me adoma watchana air corner and then sue ebe pete kakra. But a ne and nankasankasan in soon new wiem. And a wiem bati fita. Ebe sa fitiano pay, I could see you rare. Wadaroma, oh, be a ne ubetimi aye. Sanse and ne in sue a poor man temwa sem na make you in soon new wiem. And in Tiano was sending so dear mammy. For a amount for Emma at Edinburgh, Ahenkan 93.3 FM. I'm a man was yo. I want my town for any. Want to me puno. Me cruway. I am a buswa. Made I was it. Made I was it. Made I was it. Amen. Hey, made I was sick.
Afa yɛbɛkɔ Nyankopɔn asɛm a ɛnra yɛbɛpa ho ntoma yegusu a yebisa awofo ne sɛ afutuo bɛn ɛne yɛde ma yɛ mma no maame afutuo bɛn na wode ma wo ba papa afutuo bɛn na wode ma wo ba yegusu a yɛdwendwen saa asɛm no ho na ɛnɛ ɛbere bɛmu a yɛbɛbɔ wuram na yɛdi mu nkɔmɔ akɔ akyire but ahobrasie maame ne wo ɛmmɔ mpaeɛ ahobrasie maame ma wakwanya no na bompa ye de Nyankopɔn ase wo empempen so a wode wo abeduru ne bambo na dom ne nhwe so pa baby ode wo abeduru ya sedanko a eni ntia no pa ni pa cho me ma wo sa akwanya no woni Nyankopɔn kasa ka bibi kire no mani huru se ne wa ya ma no wani so enye ni pa nyina na enya ne sa o madam sa wo be koda na de achew on say we have become so familiar with it and empembebre tai ka se familiarity always breeds contempt. Enti because of say wababe so familiar to sa me koda ma ade achime no oda na ade echewa is not a news to you. But any pam pim na enra enu omokoda ye anopa yi bebre no anya ohawo anopa yi obi antumi ansori biom eni ti say wo atumi ansori a na me pese huhuru suma sombo so bebie wa no na waka kire otwiri ampon no waka kire prekese jamandu Nyankopɔn no se osoro hini Nyankopɔn oborbori Nyankopɔn ehuna bobrim Nyankopɔn dunsi awoso abrafo Nyankopɔn enidaso nyina eja ekunafo nyina ekunu ewisie nyina eja same koda ye no wahwe me so bebre na obonefo no susu hyehyɛ ye okanche niema okomye woto niema eye senka emeto nhya wo so ne megu animu ase nanka no payi mpo wantimi ansori biom but awurade ama san susu ye ne hyehyɛ ni nyina atonsuom ama no payi ahoden wo ho anopai utumi ma wonsa so anopai utumi bie wano a na de aseda de ama otiasefo Nyankopɔn no na wama na hunu sɛ ne waya ama no wani so ɛni nti wo se gya wo kra na wo pemu de ama no sɛ ɔmmɔ wo ho ban hwɛ wo so na ɔnom mmoa wo sɛ wo ka me mpa ebo no ni ebeye musuo esan amane mihu yanka akwanhia aban amane sɛ nipa be ba be bodompem asɛm bɛn yɛse asɛm kɛse ato no biritie bi abor ewurade ma saa niema ni nyinaa entonsuom onto jantum na afei ene ba bia de na besie wa hyɛ yɛn bɔ sɛ ba bia de na besie ɔde ho bɛ hyɛ yɛn nsa no saa bɔ hyɛ no wɔntwene ho mfiri ho because yenim sɛ wɔno ne apam korafo Nyankopɔn the covenant keeping God as wo hyɛ yɛn apam mu ɛbɔ a odi so nti aropa yi wa hyɛ yɛn bɔ so ɔbɛka yɛn ho ɔbɛbɔ yɛn ho ban ɔbɛhwɛ yɛn so ye pie firi yɛn fie akwa abonten ne ba yɛbɛsan ba fie no wa hyɛ yɛn bɔ so ɔbɛka yɛn ho adom aboa yɛn nti yabrɛ yɛn ho ase wɔ n'adom ni mu ɛne yɛsrɛ ne sɛ ɛnenso sɛ ne ɔyɛ ne nra no ɛnenso wɔnyɛ ne saa musuo ɛsan amane ka akwanhyia onyi yɛn firi mu ɛnyɛ yɛn nko a obi biara asɛm to no a atome ɛho hia pa yɛ obi ɔno na aba bɛyɛ the pillar of your life obi ababa bɛyɛ the destiny changer of your life obi ababa bɛyɛ the destiny helper of your life obi ababa bɛyɛ the bread winner of your life sɛ asɛm to saa onipa no a wɔn nso so asɛm ato sɛ onipa no kɔ amane mu a wɔn nso so bɛkɔ amane mu ɛno nti de bia yɛbɔ mpa ya yɛsrɛ Awurade sɛ onipa bi asɛm to no a atome onipa biara ne ho kyere no a men so me ho bɛkyere me Awurade yi ni nyina ɔmo nyina firi mu bɔ wɔn ho ban ka wɔn ho dombo a wɔn akoma so ade ma ne mmerem da bia fasere yɛ hyɛ ɔma funum sɛ ne ɛbɛyɛ a ɛbɛ transfer aba men so mabrabɔ so na yɛ nyina yɛaka bɔ mu ahunu wani onyam Awurade bɛboa wo Awurade bɛhyira wo a ɔmfiri soro mehyira wo Awurade mfiri soro mɛkyɛ wo 20 cedis ɔde bɛfa nipa so ɛni nti onipa mabrabɔ ɛne ne deɛ connecte sasɛm to no atome nti de bia ma ho brase mpa ɛbɔ no onipa bi asɛm to no atome Awurade hunu ne mɔbɔ na gini free mu Oboba ofore amanfo emama ate ediba ahenkan 93.3 FM Obumu cover was a
Inti about 7 or so. Near Dibun Comodia ma. Gladys and Pabin, I say good morning, bro. I'll say I am grateful for how far the Lord has brought me. Gladys and Pabin, no. Gladys and Opeyama, good morning. Meji say Bibi Abokod, yeah. Our face slide down back. Also, our journey and a very good morning going out to you. And of course, those using the Fido account watching us, we salute you all. Yanko Pongamo. Joa Roberta, Mrs. OK FM. A very good morning going out to you. Auntie Joa, I don't pay me more watching. Say Bibi Abokod, yeah. Mr. Bedu. Me and Kasami Mami MC ne hokeni. I don't pay papa me more good morning. You say Bibi Abokod. I feel yam right at 7 or so. Na yemure mukakra. Ye bisa se efutu ben. And I would ma woba. Mami a wutie mi anopay. Papa wutie mi anopay. Efutu ben. And I would ma woma. Who say who here pa? Efutu ben na would ma mofra no. O ma memo wa no. O ma maba wa no. Efutu ben na would ma womo. Mami ene ye beka ne ho asem ne ye frɛ no Atalia ene Atalia woni obium but onipa bi su ne ban betimi ya represent the character of Atalia but anopai we ye owofo we ye mami we ye papa wo se wo ti ase se futu a wo de ma wo ma ehu hia pa o kenkan Bible the book of Proverbs or say teach and I say train a child the way tie ye wo Moye English, you know, yawo and I yawo de a definite word de enti yeka said there now just say apart from sa kwan no e kwan fufuro bi ani hobium and inti or say teach your child and I say teach a child de the okan de anka me nka me jawo eno a relative but the moment obey you use the word de a definite word. Not just say apart from sa a quino, a quine fufrubi and hobium, and inti mebusam woman or say tre abofrano, a quampano, tre no quino near ye, na on faso, na unia, wanyra and free home. Na wo a quine ben a water mofrano, a futu ben a wode ma woma. Madam, a semen I will catch them mofrano. One in qualani tna see ya semben I will catch the womo. Do you inspire them? Do you ignite hope for your children? And are you discourage them? Hello? Me say so when more fun trans here. Conversation, you know. Yeah, how is it? What is the content of the topic? The things you talk about, you know. What is the content of it? Yeah, then the woman. What's now almost a day? I was so bro mo wan se e de sha awariem ana wo ka kire o mo say hey so aware be ma no boss wi bia fa ni ja ho. What kind of advice do you give to your children? Bible Mayetia in the book of 2nd Chronicles chapter 22 we are reading from the verse 1 down to 9. Tie brofokasa no making kind from the King James version no eno de eme de pa King James no de eme de pa ti ha or say and the inhabitants of Jerusalem made Ahaziah his youngest son king in his stead. For the band of men that came with the Arabians to the camp had slain all the elders. So Ahaziah the son of Jehoram, king of Judah, reigned. Verse 2. 42 years old was Ahaziah when he began to reign,
and he reigned 1 year in Jerusalem. Hono kra nhia me o, but the maame de no eba mu no e de hia me pa. Ti ha. O say his mother's name also was Atalia, the daughter of Omri. Verse 3. He also walked in the ways of the house of Ahab, for his mother was his counselor to do wickedly. Verse 4. Wherefore he did evil in the sight of the Lord, like the house of Ahab, for they were his counselors after the death of his father to his destruction. Why need you for? Mami, a futu ben or de mamo frano. Papa, a futu ben or de mano. Okay, but would him say, ye cast a futu and your futu say, watching Kualana Tnasia, one one mooding common quan ye futu. Usu, and will buy, I would die in a duo if fear ho, or die in a duo wariana se mame, a soon buying out what the tia wariana seno. And on quite me a futu kese e de mammo frano it be mammo frani who say Pentecost you for wari de ya na ya kono oh ebiti ye fie ho miwura enti ewura mmofra no tirim eye futuo mo hunu se dache ono nso ware a e wo so obre ne ho ase e de mani kunu na ofra no ni wura onfra ni kofi papa aware ba ko eno so ya me fe pa eye gidi kokofo aware miwura enti wadi miwura ne saa no a akola ne wo fie ho no mo a eye afutuo de ma no e ma ne hunu se me nso daache me ware a e wo se me frɛ me kunu miwura enya miwura saa keke o e wo se me san bre me ho ase e de ma no ene anopa yi mi ankasa me former boss Kwame Kontoboaten one ne yiri aware akono keke gidi kokofo aware papa bi oba ne di miwura wote ho saa na wo so kra wo kwan ado se wo nware ye wo so koware we nu nyina ye futuo obi nso aware a wote ase Kofi papa se wa anwo Kofi anko ni din wo se control no afutuo be na wo de ma abofra no waware na se o ka kire ne se ne se ye control we ya Father's Day ebebe yi papa fo bi ehuna mane ibi twabo won saa Father's Day na eduru ho no wo se control no ni ma bi onenam ehu Awurade nhunu ye mobo afutuo ben e na wo de ema wo ma waware na se wo de ma wo ma e wo fie ho Bible ma yete ase se ebre bi duru ya abrantie bi ane efre no Ahazia wabra na ne papa Ahab adi ne de awie na wawuo ahenie mu asem na mekan yo odi ne de awie na wo se yehwe abusuanim na yeyi opani bi ne yede ne besi Ahab wanan. Unfortunately empanimfo ne wo abusuanim nyina no na wakunkum won na omu nyina wu ene nti otu tonto no ekosi abofra kuma ofre no Ahazia eso na odi Ahazia eba bi di ade e wo Jerusalem na tie ni esi ye ahenie no obabedi ya no wasn't the main topic, but ofutufo anase afutufo anu omu tunefo no ena eba be ye the bone of contention ono de wanya bontinsu ne amana metunifo. It was his own biological mother who was his counselor. Ono ankasa ne maami owo no oda ne yafurum bosome nkoro ema ne ne ba asase so Atalia asem na ye ken na Bible say Atalia ene na eye ni futuni ahenie ne de Awurade de ma no aware ne de Nyankopɔn de ma no adwuma ne de Nyankopɔn de ma no nanso ni su ne ban afutu a otie ye nti adwuma no afiri ne nsa aware ne afiri ne nsa baby e de ma no se won konko ye adwuma ne age afiri ne nsam efie ho ya pamo no sa nyoma we die Nyankopɔn de ma wo eno na make a tell say eno is not the problem.
Say nyankopon be shira is not a problem, but how to sustain it. And only problem, no. He became the king, but the counselor am one. Anope enkrofo be na ma ho kwan ma mutuufo. Ensem be na wotiko mu. Yetimi tu obi fo bone na we develop a very serious hatred. E dia ma obi onim ne da, but afutuo bi obi atu afa no ho, asem bi obi aka afa no ho nti. He we hwo ye on ho. Nti ono nso so onye badwemba nti onasumiye so oteye no eno na carry no, eno na drive no along. Erade hunu mobo no hunu me nso me mobo. Atalia afutuo ema ne ba no animu gu ase. Madam akwala no awo so no so ye no anoma kanafo no waso be se dabi. Kristo asumje nka ho na adom no so mfa ma onyankopon ya adom ochena. You have another opportunity na yetimi assign a David deeper into the next part of it. Afutuo ban ena wo de ma wo ma. Maame afutuo ban ena wo de ma wo ma. Papa afutuo ban ena wo de ma wo ma. Ehemfo na wo nso ama wo ho kwan ama wo mutuufo yi. Erade adom no so mfama yen. Humo bronco so anya kese na brene dom nyina mu no asem ne tofom se yi a onom mo wae no mfa won kronkron mebe kyerɛkyerɛ mu nkyerɛ yen na yentimi nye the doers of his word, not just listeners. Kristo asumdwie na dom eno so mfa mayen ofrɛ me obo ba ofori amanfo sports ye de toa so omo wi a yebesan ba back ne ya baba betoa so biom e de amawo hwan ene ufutufo na maame onso so afutu a de ma wo ma no eye papa afutuo no eye papa yango fast sports no ye wi a ye toa so de amawo. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Nano pe adishimamba Ghana mamba yamamu nyina kwa abas nkubi embra hinkan 93.3 so emrena so sa kudie mu nsem kakra ya boaboa no yedi ehyiaw ene anopai midin eri Joshua Kwabran Jenim wo beti obrempon poku ware enka afa Yosef G Raymond Ashechewura teni Benito Maule mu nyina omoboa na afia de nsem no enso ababijaw ene anopai memfasida Emma Jubilee Hospital omaso asema kudie mu nsem danda nyina no yedi bro danda nyameka se oyare pe papa agi ayaresa ye ma yarewa atu ayira enwa ene Jubilee Hospital so yarewa na ode ban emu ayedin obeso beda ho na afa doctors na nurse fu ejina so ehwewa oba so asa konya no ebi ho afa bia lab na pese ye oba ye wala ba tikesi a yebetimi edi aboa afa bia doctor chiro edrama o pese ni no okoto do fasa ho yare a ye pharmacy kesi edra opa to bia no bunya enso ato Jubilee Hospital ye pharmacy no antenatal care ni postnatal care enso ho afa theater enso ho ma mpesam ye surgery anase operation mo ba yebetimi aboa mo afa maternity nso de ebi abepiem ya kache afa ni chema ye ultrasound ani easy scan no de ba idi twa scan biabi obebetimi twa kama enso edi amam afa yare bi acho anase ade bi kire wadwen so usuro fere so bedu nkomo edi akire unua bepiem Jubilee Hospital na afa no kanshini no enso emedi nkomo na afa ho bi ene no eda so no yeyin fru so emfa emma wani na ohwadia unhuniye o issues wani ho a yo eye clinic la fidie ahyemma oba ebetimi eda saw yare na bibia so etimi akoye edi amadabi disa na hypertension for no so no efre no pa bia no nchekere enso ekoso edi emamo ebia opedin papa atodi duane apomdin ewomu a ye kanti won meduane a opa atodi bia no bunya enso ato oba no gita insurance so dia ye beje na yahwoye wo hwe ye chi akwan a odan babo road ya so amantra bridge ne so honom ene ye wo 0244 575799 0244 575799 and 0241
784645 na onian enso edi enkomo uye car owner uye driver uwo car eneyi asemde aba ni nyina ne say yaw upon express ventures ede car ho spare parts nyina enso aba mentu kwan enko akra boso kan anase dakuma anase menko kumas magazine eneyi upe car ho nyoma atwa kopiem yaw upon express ventures na viemu abinato na bibianso enko fan emfa ema ebia battery na asay o spring na upebi ato alternator na upebi ato radiator anase neno front bumpers ebi ho afi bonnet yeton bi ties ebi ho shock absorbers nyano wonye bi ato ya upon express ventures afi azil self front anase back azils no nyina no ebi ho wiper blade dashboard door handles nyano na say light say tail light anase headlight no so no we pm ya upon express ventures wonye bi no ato ni bo so form na bibianso akoye edi ama EPL honma odan baburo dia so honna hwe achi akwanya ubehu ye yani onokafo block factory no na ebo nhwenim achim so do su de coupon honma o hwe honma ubehu ye na afi nkoma ka we china no onien edi e number so 024 376 23 24 024 376 2324 and 024 615 7706. Yemfi 7 asidia yensha see the Black Meteors of Ghana unse enche na under 23 Cup of Nation no etodwa Morocco abonte so na etodwa Morocco abonte so na fi akohwe countries on so betime gurem akwese 2024 Olympic Games ebekoso France no omakogirem ediama Africa menoka say the coach Ibrahim Tanko ene nkwala no omubo maketem endra edifri Ghana menoka say team na team attach down also Egypt abonte so nyame adom na team no ebe first training ye training pe ochombe training na fe nyame adom on the 15th no omatonsa de free Egypt under 23 na fe omon abo friendly game ombo wie pe team no bebu amaketem e de free Egypt abonte so no mawuro mu Morocco na makoye so betimi qualify group no the likes of Morocco mo and ewo group mo na menoka say the Black Stars of Ghana esan said the Black Meteors of Ghana 3 players ewa the Black Stars of Ghana abrante fen NS Niama afi Rashford Yeboah and afi Kamal Sulemana team no na say the Black Stars ekopia Madagascar pe enya de asa players we ebe piem Ghana biem be free Madagascar na fe amato team no ewo Egypt na fe team no ebo maketem akopiem ewo Morocco we national under 23 Cup of Nation me no ka say the Black Meteors of Ghana ho sema no pay ene de amamono Henry Asantichum enso communications director Edma Ghana Football Association odon so akasa kakra afa Ghana na say 2022-2023 season yenya abowie ewo ye league ni mu no o si afie de challenges e buy no na eni no emu edin paye na so still na mo hwe anim na fama totu nyoma na afi gaba eni ebeda ho nyina no o matimi afele na afi next season yenya eye a successful season yenti ensema Henry Asantichum enso edi ejaye. Like I said, season, has been one of the, as usual, challenging seasons. But regardless of challenges, you can be so at the complete season, and then what we bring in the course of the season, be officiating, and mean to me, anchor season we want similar. Like I said, maybe I caught untouchable. I think officiating is an identified area. I was making sure you better also improving in that state. What they are not the normal November, December, January issues of poor pitches. Over a pitch I have now as well to Ubisa home team so and your fault. Na Mumisa club licensing, Ubisa club licensing almost a inspection spot checks na be okay. But whether not is a natural disaster you can't control. Intended to say another identified area that needs some sort of attention. But we are not I think it has been a very successful season. We Kasamafo Edema Ghana Football Association Henry Asantichum. Yenremo our the Black Stars of Ghana ni komo onu say nyame adoma 18 fi ampe bedwa Madagascar kromo the Black Stars of Ghana AFCON qualifies nyame adoma 2024 na say Ivory Coast for energy dwumadie no e de asiom na so na me no ka say endra upiemu e Accra Sports Stadium dia na nya asem ketwa abogesifo no na yisom kodui omni coach Papa friend Chris Wooten e she training ase onu say Chris FL 25 plus endra emu 20
2023 ene timi kopiem 2 players eno a omo ntimi antraining Brate fan Thomas Tepati ena fe Gideon Mensah nyame adom ene training ni bekoso ene de ndie ombe training no mienu anopa ena fe anwumere anopa no ebo 10 na ombe training na fe anwumere no so ebo 3 na omai training nyame adom a efia de bay ena timi no ebubu aketem ede fi Ghana na fe oma touch down Madagascar kurumo na fe nyame adom Sunday AFCON qualified Ghana the Black Stars of Ghana yatonsa eda fe Madagascar na urere chema na no ada kwesiada no ena Mediama Sporting Club omunya 60 points our Ghana Premier League ne so that is season 2022-2023 no eno ema Mediama for minoka say de omye league champions enso our Ghana ha na ewie pe ena Kumasi Metema Asante Kodoko omonso omodi message kakra ama Mediama for no na esa basobode no omodi ebo na omakache Mediama for ne say udi eti ma mkinkan bu ofumemfa mo congratulations on being crowned champion of the 2023 Premier League season. Keep the trophy safe because we are coming for it. Inti way message akotoko for omasoma edema Mediama omse trophy ndio omfan 2 year na next season de omba beje omade na sansemisi yepe na Kosido nsu enso captain edema Mediama Sporting Club ochema mbeshe season asene de ono odo nchema personally na oni gide so mbetima di Premier League ndi som na so betom ka trom ho opportunity ni ba ombeji Premier League no na bibia so akoye edi amomo owie no ose ne no do ni chiemu wo Ghana hanoma ye kwa Africa say ne Air Confederations Cup and as a Champions League ne kan say e pese kodu money zone osisa mentality ni yin fru onom na mom Ghana class betimi akoje Air Champions League and as a Confederations Cup ni bi yenti ensema Kosido nso edi jaye before the season my main target is making agile, you know, for the first time. I think the one time in a minute director we didn't come off for training Ghana so that yes couple I can say big league, you know, so obeying from the Akasa and so be from the and you know I think it me a bomb area my part of the beginning no na we are getting pass any opportunity be about the to be Mediama Sporting Club me after the sometimes they make us also me say the mentality yeah they call Africa no and sometimes they do Emma they say Mediama Africa. Yes, you could do reason. And you mean money. I didn't so a car from a quack of place. I didn't tell me quack of the car. And the money zone, this one now you feel when you are not saying a ultimate and I say, oh, you let you argue because the yes, you look me up. I could jick up and yes, you could do money zone. I say, we Kosido so kasa we pen and head coach Evans Adote obeka papai obeso djumani manche David Duncan Umar Rabimo Ignatius Osefo sumina be djumani biko nenso no bae no wetim aba Mediama enso agi league no edesiom na so osenie no onde onim se Ghana Premier League ne se ogia kokogina Ghana nemu Africa ene kokogina mu akobo the CAF Champions League ni bi osi ono no onsuro bibia oye Elalio oye Raja oye Kadiogo oye Bamako oye Wako ono Evans Adote onfa onya hwe obi e bibi no fi ono bisu be bibi every ba say obi aye bibi a measurement me yebi that is me faith no ya nipa ya no measurement me yebi na nyese bia me hu se bia Pep Guardiola ni tino eno no o nipa tsena me ni ya ebi animdia na soro as time goes on as we move forward no that was so experience and also peja the make an say who be ani baby and then the hold me through and I say dia say no ko Africa na team we are those big names in that who coach and then game plan and who any players their players big player amount and then coaching no you say we are now we are that we coach Edema Mediama Sporting Club Evans Adote yeguso awo Mediama unu se na me adme emergency meeting baso CAF akachom center ankosi ending esese mutimidi omu venue baby ombesi akan no enso etimidi ba na wura mu otakwati ne park am no ka se park no enye ready enchena Mediama ombesi atakwa na yese Go Force Ghana Limited na yese mu no madinko no mobisa se daben na stadium no ebewie me no ka se coach na yese Augustine Evans Adote akacha Mediama se players no obi anko 3 1 month enfen kodwo
home after 1 month no say team ni samba back na fe on be preparation ahye eli wuram e wo kwe say afi CAF Champions League no enyema ebetimi akoye dem mom ne yesi media mafo afam plans bi so mo hwe na takwati ne park no enye ready dia dachi bia no Cape Coast Sports Stadium eho enombo bom CAF Champions League na no na ye ne papa ye friend na is GFA president papa feno na is Ketu Kreku edi nkomo edem say Kete o hwe de da no esi watakwa o hwe de wa mumme emane mema ebu afuni awatakwa no so e chesa afi league no se de niam atutu ye na ye hye niam yi a na is Ghana league no e ba bi stay e wo wiase ye ntensema GFA president papa feno Ketu Kreku edi tuja. Unbelievable, beyond my expectations. Today we have given a firm statement that we have the passion for our sports, we have the love for our GPL, and our GPL is alive. Again, I'll start my answer by saying that trust the process. It's important all of us trust the process and believe in the process. What we have seen this season has been an amazing journey, a season that enabled all of us to enjoy football at the highest level of quality, and on the final day, everybody sat on hooks until the last minutes of our game. Ghana football is alive. I think that over the entire duration of the competition, eti GFA president no okasa we epe na Western region na is a regional minister papa friend George Mneku Duka enso se onu so beka bi onu so na ni agipa ye pa se na penso na je so no abe regional minister na is a Western region club bi enso etimi age eye che se best for Ghana Premier League no o si ebisi ya che na is a 47 years ni na second Azakes enso etimi gibie na ni age se ne onu na che se regional minister wetimi age bet power Ghana Premier League ni bi ye ntensema Western regional minister papa yefano cheso honorable George Mneku edituja. I'm so excited, as you can see from my face and populace around. We're so excited. We thank the Almighty God for bringing us this far. We anticipated for it, we worked for it, and we've seen it today. And we believe the sky is even beyond the limit. We're going to do more and ensure that we represent Ghana well in Africa. That's what we're preparing for, and we are so determined to work hard to make you proud. Yeah, it's been very tiring moment. It's been very tiring, difficulty journey. It hasn't been easy at all. As you saw from the beginning of the league, we were not, doing well at all. We had to come in to motivate the players, encourage them to do more. Enti papa ono is a Western regional, ono is a regional minister papa friend honorable George Mneku Duka ode etuja. Eastern Region Association Football no eyade do ni chema soccer local middle league no enso ekoso na sei ne koyeye kwa bibre metina fie ma victory for ball mekanim ba komantimi anti South we right dream omo enso etina fie ama ko United kwa mekanim enum ama right dream for no so omo ntimi anti BS Pelicans enso omo tina fie a omo chi Super FC ball mekanim 9 ama Super FC for no omo te kanu ba ku table no say na esi Etioko United they already in kai plus 5 goals 3 points afi Pelicans for tosumi no almost 3 points plus 3 goals victory tosumi ensa ono so plus 1 goal 3 points afi Kwabi Bremo ene Super FC and afi right to dream na no omunyina no aba no omuni bi enso elho next games in the city away match day 2 Thursday na eba so 15 June 9 o'clock ukopiemo Kibi Astrotefa right to dream academy omni Kwabi Brem na ebo afi BS Pelicans FC omoso tinafie Tafu Rovers Park na omni victory for Eddie Awentam so na afi Oko United enso atinafie Mampon Far Rangers Park no so na omni Super FC enso Eddie Abani wey kakra if Eastern Regional Football Association Soccer Local Middle League ni mu eba yedi mu nkra no enso Eddie Ejamien Fasida Emma Elohim Treatment Center Dr. Abednego ena edano o yare ni say huhum yare anase ni eni so yare no oba ye be san one time Eddie ama ebi o yare no so no akon hospital anom ho aduro sa still na yare ni emfi so abepiem all treatment center Dr. Bedde go betu ase one time Eddie Amal say air stroke waist pain sciatica prostate infertility and I say infection bi na wanya typhoid ulcer asthma liver kidney na say wakoma na wo issues wo abepiem all treatment center na fe yanhwe ntu ase ntempa so enfama oba for than 30 Ghana cedis card no enso 20 Ghana cedis asem dan say it affordable machine aba we no screening
na fe free massage ne de ema afiro ni chome sanso our special FM massage ani bi aba ene no mamonya stroke ene sciatica no na ese machine hwe etu asentempa so e de ma abednego cobites na enso aba we ehyi koko ase etu koko ase ntempa so e de hwe ma jatum se do eye onoma koko de ehyi asentempa so e de ma Kennedy drugstore our dance station ho na pa bi ato a obonya ato nkoko ho boso enum kofodua ninya na aim center ye branches e bi ho odan de alright area ho no ma ne Dr. Adi ena ne no ebo nhwanim 2 days of Thursday bia no Dr. Ba ene ayarefo enso ebedin sa wo so kede de everyday bia adwuma enso ekoso ho 0547108393 0547108393 now ni aim treatment center Dr. Bede go down no edin komo ya kwamo no ne na fe yan sha se free Paris Saint-Germain ni eni komo unu se nra asem kese esi wo wiase Kylian Mbappe enra na yeso koshia papa fe na se Kalafi eni ni din komo no president Edema PSG ka chese papa mi 1 year ne so pe enya de a mebo PSG biem ama me no ka se de akofa asem kese ade bele PSG so omonton Mbappe mprempren anaso omoma ne money 1 year ni wie ansa na brate ne timi akofri a me no ka se nra Mbappe wato bomb ka chire PSG se nyame adoma ne 1 year ni wie pe onsi ankan enfema PSG biem Mbappe akon na Chelsea fo nso se 12 players afio mo yo madwen se ombejo amkwan na ba ko di kan kodada that is N'Golo Kante nti isi ada aka 11 players a Chelsea obejo amkwan Abrante ne Maakye Kovacic likely sa Abrante no obejo ne Man City boboko no afo mo so mo se Manchester United enso up Abrante ne Mason Mount o mo se 80 million pounds United my already a mo mfa embra afo mo se Kai Havertz enso Madrid for no o mo so no 65 million pounds Madrid for my already a mo mfa embra afi Conor Carragher o mo se team ya pe Conor Carragher no 50 million pounds afro di Sinchanya o mo se Christian Pulisic Ruben Loftus-Cheek afi Hakim Ziyech Edward Mendy Callum Hudson-Odoi Nathan Blasler na afa Abrante and Adelan Martin no players onye players at Chelsea for say afie ombejo mkwai ye kwa Madrid ni eni komo enu Abrante fan Frank Garcia Madrid for enso etimi envelino e de chance for supporters and afi enso for say the Frank Garcia or a Madrid player nyame adoma na Abrante fan Brahim Diaz Abrante we na osia kanima Madrid okubo loan e de ma AC Milan Abrante na ba na yese ne wasign na yese to 2027 Brahim Diaz ne Uramu Santiago Bernabeu Madrid ebe na kire ansa na nyame adoma Thursday Abrante fa Jude Bellingham Madrid for enso etimi envelino kra akwa no e de akire fans no na yemfi Madrid nemfe ni enchiremu Barcelona so akache omuso mo 6 players bia na so mu fi loan eba na se players makomakomako ensia omuso mo ni ebimu kasa ebimu so de omu loan am kwa no faso bia ambaso ntom bejo mkwan na bibia nso akọ find the mom omuso Abrante ni criminal inglay okọ loan Tottenham Hotspur omuso hwen performance na ansheda anso ni nti Abrante na omuntimi ne enya adwuma bio sa Samuel Umtiti ono so ko loan Elche anso report eba se eche ni performance de ansheda anso ni sa afam se Sergio Des ono so Cologne AC Milan ono so mo hwe na ansheda anye kedua bi sa na fe Alex Corrado ono so Cologne enso Elche ono se Sam Nanche loan no mo kwa ni de na se mfaso bia ambaso na se man dan good performance bia di nti anhwa o mejo mkwan na bibia so akoye e mo se 2 players de o mutem mo kwana be si aka de ma basa boboko no Abrante and den enso ede Abdi Ejwali ono no okopie mu e wo boboko anden so ede Osasuna mu o share 6 goals ema 2 assists o msa Abrante no hwe no kojuma ko board ma Morocco World Cup na sia o ma ne kwan san so Abrante ne Nico Gonzalez no so no o so man kwa be sia kan so ede amabasa efise o mo place bi o mo ko Ferran Torres anso man 14 na fi Rafinha nyina no likely so mbeja basa bobo ko no ho no enu awure mo Man City enu na krom ho de papa eza so mkwaje Champions League in Istanbul ba ye enu am de trophy na Manchester krom enu ndi Manchester fu ahi na am di trophy ni wie pen enu na so de jams no kwahye so Pep Guardiola din sembia tudwa o se ne mlante no o break om ko home mla no om ko home ba pe esa se nyame adoma season no be start pe om community shield a eno so ombebo na fo mu wie pe no om akoyesa fi Super Cup no om betimi agye a se no mu do man akire mu e wo Club World Cup no so no makoyenti Pep Guardiola eno ye no bi na no se week mu a na Man City ni Chelsea betena se na fe Maakye Kovacic no na yeso om atimi awie enti week ya ntan kwasi afiada de Maakye Kovacic eba betimi aba be ye team my friend Manchester City player na Ike Gundogan na Barca fo aka chenso mo mane na akosi anwumiri wanka so bebo Barcelona na Barca no enya do obenya kwan abebo biem eno so latest free Barcelona ho ba anope de agya kwara yedisi na abobo fori amanfo ato aso kan de Koulibaly nso ne aba ne se Chelsea fo
Koku friend K2 report about say Saudi Arabia team bin so room the pan El Ittihad omisa branch no omu hia no Chelsea for some pe K2 amunja no mfa no me na bibia so enkoye from ko Saudi de sikana abegum anti my engineer we so na fe yam fan semnensi na captain in the morning wo boba ofori amanfo emfa morning show no ento so me de Joshua Achimabo obobi nkanjo ze ba I'm me ne say me na me ne campaign manager also by assembly match mambo oh se say bibia ye da bi o sin bi onya assembly man se bibia ye me na me de neighbor me de Joshua kwabena janim yo abne papa kuare o tedeka yo se fragili ono so ene yo boa sanso na Raymond Asheterat ene Benito Mauli ye nyina ne kan tibo mo abne papa kuare asheda de assemblyman e friend se botai ene bo bi no me dun we bi okofa fiba ni ban so nkan ti se baba assemblyman ono okwa enye ye ono na kai wo koso kwa enye ye ye se fo bi obetime tu amukachi okwa enye ye ana da bi me mfini wo o ya dai me mfini wo obi yanko me ya pina mi pedi ni assembly dem de ne o de like obey me ya pina mi pedi na shasi free assembly man say wutu amukachi wie pe na fi wa kutu na bo alazara kwasi akwa ni ye kwe anim eja aha de me mpe o mi ko Resurrection. The chapter, Mr. My Ghana. Mr. Minianum Ghana for you now, but if I'm more Ghana, it's true as you can wait. Muamuni be Muamuda Kiosu, Monsieur Shimuamutikamu, Muamutiamie, doctors in the nurse way, and you better till away, Muamu Ghana, Midi Pamuchao, Miss Ramo, Miss Ramubuko to Pamuchao. Monunes are some way home. Namanko Pierre Hell, Mini animal. The dear Radisi and Katrino. Yami new musico, yes, new musico, me Pamuchao, Mamunya mistake, Namanko Pierre Cronoa, and he pays Suomono. Papa, ye into the papa, and the day, why 12,000 miles square, 12,000 miles square at all. Well, yes, I said 12 miles square to Hamamu. Said that you may be partner. Muntino dia to Eyamodia, Esika for more Ghana, Etitua more Ghana, political party for any more Munya Niamanu, Namura Yesu. Now, a year mistake. While Brave 50 Timmy Pamuchewi. And see, Ube Sudachi. One day, no be 2 days.
adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Situate more than mommy diabetes. Although you're pure on you, naturally sweet. I just took you off the market, baby. Come with me. That's the bright when you're baby. Come let's see why I'm in love. Oh, you eat my warrior bar. Yeah. Oh, you're me too, my warrior bar. Yeah. Missy my warrior bar. Yeah. Sweetie pie dem mufuati my warrior bar. Oh yeah. Mekano kwenye fangu die na misa simi kuku. Odo mi fina kume mune nye misika futuro. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 baby. Uyo yi. Although you're situate, no have mommy diabetes. Although you're pure on you, naturally sweet. I just took you off the market, baby. Come with me. That's the bright when you're baby. Come let's see why I'm in love. Oh, you eat my warrior bar. Yeah. Oh, you're me too, my warrior bar. That's right. Yeah, faster than come at the sports team Joshua Kwabena Ejeni on your Brimpon Opokuware into Atua Hene. On my view, I'm here to also some 37 minutes down, 7 a.m. Marching and only Jumedia Gusua Uti, Edia Mejiso or Boa Back Ofuri Amanfo. I feel one journey and yeah. Naturally, say marching up part 3 and I do so. First one, second one, also a sports, and also a tregu. Sisi adie, I am a birthday wishes. Kakra modia basanso, and I a day would that chinti or bra queen to a foot in addition. Yeah, can't boom. Yeah, the amount of fee. Yeah, beko part 4. And only a de bon crata mobile so. You know, not fee at the big interviews, you know. Yeah, they don't so the atwa so. Every bem we be ma kwan no afraba. Ebra mamu so dia e betu punu ni mu twire. Me aso so. Intimate shots here. Switching to the brighter side of life, joining a company of well wishers, wishing those celebrating their birthday today well. Let me start with Reverend Daniel Emmanuel Akese. Reverend Daniel Emmanuel Akese. The message says, I'm grateful to God for this day in my life. Good loving is overload. Reverend Daniel Emmanuel Akese, it's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. Live long and prosper. Na National Cathedral, no, what's up? National Cathedral, no, me say what's up, wa? I want na tonsuom. Say mo say ye sambalat ni say Tobias you say wan. Okay, so this one says, when I sit, I will stand. When they stand, I will stand out. When they stand out, I will be outing. Watch me. It's my birthday today. Hey, more trouble, bro. Eastwood Sam June. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you. And of course, this one also says, happy birthday to a very good friend, Erica G. Erica G. Into Erica J. Oh yeah, Deputy Bono Region NDC Communications Officer. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you, Erica J. Have a fabulous birthday. Keep leading. Ade.
Lucky Prince. It's your birthday today as well. And the message says, this far by grace. This far by grace. Wow. Lucky. Is it Lakai? Lakai Prince. Can you imagine? And then so you are with F4 Richie. F4 Richie. F4 Richie. Oh, Achiaman FM. Achiaman FM. F4 Richie. Talk to you later. F4, happy birthday going out to you. Live long and prosper. And of course, live to be 93.3 and beyond. 80 messages in the door, so yeah, quite pneumonia. The other wishes in the back of the amount. See the goosebumps for my body, oh. She says she love my vibe, no big money, oh. My number one queen and my baby, oh. My yeah. Missing my worry, Oba. Oh, you don't do what's in my eye, Oba. And we see around my own, so they are too near feeling also cry. So we've gone to the camp of Samini Dagati. Enti roba kono so na yenko yen animwe. Adisiye oboba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Thank you. Rearrange the alphabet, so I go put you next to letter I. Take my heart, baby, carry go. If you leave me, baby, I go die. Kete. On camera footage, I know you whistle. Listen, much less smile, seriously. Hey, open it once a minute, chilly. Hey, baby, brownie, hey, golden tree chocolate, yeah. Me chocolate, yeah. Each and every day, me baby, yeah. My own, that time I did. No money day. My own, see my heart crack when she thought I did grind for my game. My own, I'm going many I come out dream. for everywhere I did. Many a park come out dream cream. My own, money baby, come chop on for me. And everything gonna what's happening, yeah. What's up with me? All the my lonely plan I bet chat to me, yeah. Shouting me that, Yeah. with the time I daddy. Champagne and I was the Malibu. I don't say that. And the dinner I eat it just for two. Oh, that baby, yeah. My own. That time of the chase and then no money. My own. See my I did grind for my My own. like the air I did feel it for everywhere I did. My own. See the money, baby, come chop on for me, oh. The sunny sister Kete. My camera footage clean, I know you're racing. Uro no no. Adisiye oboba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. Kwadwo ba fo no no. Uro no no yanko. You make me wanna rearrange the alphabet, so I could put you next to letter I. Take my heart, baby, carry go. If you leave me, baby, I go die. As soon as it's a kete. On camera, I know you're racing. Listen, much less smile, seriously. Open it once a minute, no chilly. Hey, baby, me brownie, golden tree chocolate, yeah. Me chocolate, yeah. Each and every day, yeah. My own, that time of the chase and then no money day. My own, see my heart
dey grind for my kenge. My own, like the air and the feeling for everywhere I dey go. My own, see the money, baby, come chop 'em for me, oh. And everything on Ghana, what's up in here? What's up in here? Although my lonely brother, bet chat to me, yeah. Chat to me, girl, yeah. Wait time make I carry you. Champagne and I was the Malibu. Hey. And the dinner I eat it just for two. Me dog now would do me baby. My own. That time of the chase and then no money there. My own. Yes, you didn't even that ya. You sorry, so but you're the brain you be some 46 minutes after 7 matching your most authoritative social, political, and current affairs talk show, and of course your most syndicated. See, I can't say syndicated, yeah. We know what we're talking about. Breakfast conversation in the whole of the Eastern region. And okay, can you hear? Maybe I told that into your bracket into your foot, you near the same room. Yeah, it was you. Thank you. What that into me, Pacho, roll it. And okay, ye gusua ye apomudin ho ensem. Some catcher was able to me wing no what that ain't. Ye yen apomudin. I was say we nya apomudin mapa. Na wo de toa adwuma bi a wo ye eso. O wani so ade hunu. Wani so ade hunu ne so. But se uni apomudin a. Me pa cha ontumi ntoa so. Anopai ye hwe obi a ontumi enna. Ensunsuanso a ewo so. Obroni efre no sleep deficiency ana say deprivation anopai dia ye hwe eno no se ye ka se obi ntumi enna I was say wunya enough sleep o hwe nkuntabu a apomudin mu mpanimfo de aba beto ho no mo a don hwe dodo a wose onipa bi atumi deda enie efri emofra motafo emofra no kwala nketenkete no from 0 to 3 months one nakra no e wose otimi da onya don hwe no edu enan ekopim edu nson 14 to 17 hours akwala ya wone fofro from 0 to 3 months efri hwe kopim bosome miensa akwala no ketwa no wantimi andakra no wose otimi nya don hwe edu nan ekopim edu nson na odida enti se wabofra ketwa no ntumi nna saa no a oye nya sleep deficiency anase deprivation a ye ka ho asem no anopai entunsanso ho afei wo so enya mfinhia no be se edu nwotwe ekopim mfinhia aduosia mfinhia no du nwotwe kopim mfinhia aduosia 18 to 60 years onso so wana kra no na enye donhwere enson ekopim donhwere enkono awose wutimi da between 7 to 9 hours awose wutimi nya sa donhwere dodo no na wo de da yey me say obi za me say den me say me sisu bi mu ama wo a wanya donhwere dodo kra mfa na no omo anya mfinhia edu nwotwe kopim aduesia enti from 18 akopim 60 unso omo doso pa yan mu nyina hyem hobi yese wanya donhwere dodo kra mfa na no na enya 7 to 9 hours e wo se wutimi ye den enya sa donhwere dodo yi na wode eda dia me kikenya me na me ibo mitrimu aka we apomudin mu mpanimfo ene omo de sa kokobo idi aba omo se yen kan kyerɛw enti from newborn babies no 0 to 3 months no 14 to 17 hours also otimi nya no wode da ena a free 18 to 60 years onso wenya kra na free 7 to 9 hours e wose wotimi de da unya more than that kra de da oda from unya sa donhwere nson no nwotwe nkono ko du kra na wotimi de da ebeboa wo pa afei a free 61 ekopim 64 onso so wentimi anakra no I was saying to me that a free don't hit and song, unya don't hit and song, ekopim edu, now did that 61 to 64,
ɛwɔ sɛ wonya dɔnhwere no ɛnso nkɔpem edu na wode da sɛ wantimi anya saa dɔnhwere yi a yɛaka ho asɛm yi bebree yɛ amfa anaa ɛno na obroni frɛ ne sɛ wanya sleep deficiency wanya ɔhaw kakra ɛwɔ wo nna ɛho na wobisa anɔpa yi sɛ wonya ɔhaw ɛwɔ wo nna ho a ɛwɔ yareɛ ensunsuansoɔ anaa anɔpa yi apɔmuden mpanifoɔ sɛ menka nkyerɛ wo sɛ yiw ɛwɔ yareɛ ensunsuansoɔ deɛ di kan wotumi nya akoma ho haw obroni frɛ no heart disease enti wakoma wotumi nya ɔhaw wɔ ho wo ha na yɛm ahyew ɛbɛkɔfa hɔ de abrɛ wakoma sisi yɛ wantumi anya ɛna dodoɔ no anasɛ dɔnhwere dodoɔ no amfa na etimi enya nsunsuansoɔ wɔ wakoma ɛso ebiom wotumi enya kidney disease kidney no mfrɛ ne sɛ ɛsɛ asawa wo sɛ ne asaa no ɛdɛn ayo ahrawa na I think sɛ no yɛ liver nti kidney bɛyɛ asaa saa adeɛ bɔdwuma ketekete bi no nti ɛno so wotumi nya yareɛ wɔ ho kidney disease wotumi nya afei obi wɔ no mo a ɔse mewɔ mogya borosoɔ high blood pressure ɔnso so wantumi anaa wanya dɔnhwere na mebubu odin no amfa ana obi wɔ no ma dɔnhwere mienu pɛ dɔnhwere miɛnsa pɛ ɔte ne mobile phone so saa obi wɔ ɔbɛda around 2-3 ɛwɔ sɛ ɔsan sɔre 5 wotɔ yareɛ ama wo ho fofofo donkomi yareɛ na wotɔ ama wo ho ɛwɔ sɛ otimi da enti mewɔ mogya borosoɔ no bebre no a ɔmunya free sleep deficiency emu because ontumi nna ebiom utumi yare diabetes stroke enwudwe yare enu nso utumi yare kosoro kɔbɔ obesity enu nso utumi enya ena biom utumi nya depression utumi nya depression enti eya na wahwe ne yie e de amayen sleep deficiency no eye really toxic enti mo ani nkɔ ho ehu obi a wontumi na nti dɔnhwere dodo a wasa wutumi deda no ɛno na mebobɔ so no sa fe no awo abofra no a free 0 to 3 months wa na kra na kola na so wutumi enya dɔnhwere edunan kɔ edunson na ɔdeda o pani no free 18 to 60 nso wanya kra na so onya dɔnhwere enso kɔnkron free enso kɔnwɔtwe kra yɛ okay wutumi daboro so sanso ɛyɛ ɛna dodoɔ no nso yɛsɛ akwadwofoɔ dea nti no ɛwɔ sɛ wutumi work within saa time yi mo a manya free 61 kɔ 64 nso so wana kra na wɔ sɛ wutumi nya dɔnhwere ne nso ɛkɔ nkron maame abrewa bi ɔsɛ mekɔ da mentimi no mimini kɔ ha me mini akɔ ha madam yɛ mie wani kato wani dwe ne da no nso kɔ nya dɔnhwere nso kɔ nkron na fada wana enyare wa woro me bubu odin ni nyina no utumi nya obi wo ha wo se makoma me kidney me wo high blood pressure diabetes stroke depression obesity saa akosoro kɔbɔ no wana utumi enya saa yade yi Kristo asomdwie nkan ho no mo ayen ne yɛkɔ yɛkɛtɛ so a ontumi ɛma ɛna kronkronkron pa ɛnto yɛn ne yɛna ne yankɔ ankɔtwetwe yare bi amfa ama yɛn ho sleep deficiency anase deprivation ɛno na no pay ye ba bɛka ho asɛm woda chinti enti free sabre kwante adwoa ɛyɛ adawate dantem na yɛpɛsɛ wotena ase kyɛma yɛn maame afia broni da bua no nkron no da so tene so to ne mu free na kwa maame afia broni bɔ no nwɔtwe a okeka ngrawa wakɔpɛ ba bia dadwen ho untumi fa one day mobra o ɛyɛ nkakra auto foundation ne ɔkyena na de boa besi so ade kyɛn na udi nsu abi wurewure saa ne te sɛ mi gyina so ayɛ ne ya untumi nyɛ emrantie ne mabaawa na yaba na nsen ne mabunu no mobile phone ni nyaayɛ me na o wobɛkɔ dan ni mu no ɔde ne nan atworɔtworɔ dan no ho nyina ahia ɔyɛ change over ɔdane ne nan na ɔde nan atwere ha ayɛ ne so wɔ mutu ho miamia phone no te sɛ miye bi nti na me wɔ saa experience no nti free na kɔi
me da chinti se ne menyi ache na me nkotwetwe yare emfa mra me hunti meda na mankwa nkonya yare ye da ase wo da chinti ene nso ne ye de brewo eno no eya no ahye ne nso so de ama me se ene yegusu e camp muden ensem no ene yi ame ne wo kase no ano Ghana Health Service yen potem ha o ma san bi o ma prumu ato ho no mo a COVID-19 no omugusu a wo mo ebo mpane no nti ene se ya aboabo the background so ho no mo no obekọ no na omomrantie no asinkonwa o kwa wo Ghana card ID card any one or two cars no fako na kokobo wo job no na intimi mu awo papa ye to aso golden tree chocolate, yeah. Me chatoli, yeah. Each and every day, my own. That time of the chase, I'm then. Omai hene, the great Omai hene. What that chinti ya no wadawati. Like the air and the feel. They say yari ane titari habanso. Inti mweni nko wapu de ho. What that chinti Omai hene dantem. What that chinti Eugenati. Eya dantem. Eugenati dantem. Chat to me, girl. Yeah. With time make a carry. Amunti ya no wada. Why da. Aba. Obu onu mo nondu. Duba ku dumienu. No one na musummu. Se wo giden e ho. Wo abra wo kete da ho. Mona. Push it up and they grind for my king. My own. Like the air and the feel forever. Na mon kan kire akuya jane wase ya wono so wonantem o. Bet na mobile phone so at 12:1. Also ba djuma so 6 pepepe o. Asemo. We say a frame Bismarck na debut eyana mu refi say o tro message na udin a wo de wo Facebook ho no eba but no asa didin foforo de aba nti Bismarck kwadwo ageni mboaten ese ye frɛ no Eric Donko odi free odan kwanta ena ohwe yen oboy aba so ye da se papa nti the great Oman hine se men kan kire osofu Simon se ono so ya wonna Ekuye jane wanda o buoru wa no mienu no miensa no timu ba phone so no achia na no de kogu dan we ho no adan no de afa ha chi no ho sa wa dan ni mu obeba adwuma ho ma chen so omo na na vega the great Omayene with time make a carry you champagne and I was the Malibu and then I did just for two me do now do me tibe ya go fada mo kata mo so no fanfa so fama na fe yanko yen ani mu e na mi bisa o se National Cathedral no adwen pam na no mo ye dal 9 den atonsuo mu ana se da so gina ho because I come ampani akufu ado ne nane kakra bi na wasori akonwa yin so ama obi foforo aba question na yebisa ne say National Cathedral atonsuo mu ana se ne tie unse me wo hono mo akofa bi dia ba o nti o mo frɛ me kwa odi bi ba and I know say mbebisa say presidency chiro krata aba abonten say ajazra fo agu yanimu ase ajazra amagu yanimu ase defemi ye mom na fu adunan enafu adunan na twam bosome ni akire nie omampani ni legal luminaries no omuhunu say omo 14 days na twam ye kai won ebiem ene ye say bisa say National Cathedral no what's up adwempa no ya brand ambassador a omubo code ana o refi code no me mo krada o mo code ne da ina akoko amon prensa no we Yesu amen mo code no krada me ba de oh yeah sure
One ya oba bia obo code no e fia na say wa ne be fia me de yamia eh mere yamia code ne me mo kra da nana do ani yi wa masisi ya no he eyi na ma na wo hye ne boda me ka ho enti mo ye sure say won kan code no ho asem kra code me nka da oh mo so da me wa code that is my code ajime nsem o what is my code no so say ada na okay code ben ya code me ni code no gra me ni ba nam okay ajane wa so nim code no komike wo so kai code na me refi bet ma hwa ma ba se wo mitrim pa de da line say star 9 bibi ana jo mo bon no mo kai no me mo dimi ni ba bi kura nam sa edim pese mo chese sika 25 million hwan no yi ko ho ni nyina no ayekwa se ne de o yi ko ndi o de ko ba se yamfa bi ntumu bi emu no na mo na ye ka mu gu mu no mo ma ye sanka furu mu won se enua no ane wo ho no ye ntwa ngu ye tu nua no ase ene ye de kokosi ye de akosi baabi nti dua bia wo ho bia ya ntwa nto ankyene ye bo paama ye tutu dua no hini ni nyina ene ye twen ye ene ye de akodua baabi a se ye si cathedral ni wia ye besan tutu afiri ho sa de aba asan de aba back aba besi omnu go si okay nti what you say mama nchia mo a oba apombo ko de nyame adom na se nyame adom nso me ho ye papa ye da so aginem na me de cathedral na ho asem ma think aloud da say na what's up the cathedral na e kosen ye ba na say dem adwen bibia boko de nyame adom chairman na so e nyame adom na yi anwasem ya na eguso adwen ho aye ndie but se wo ho de ana ende wo de cathedral no e ba akoko mpe so but me ntini ma bia se enya Pentecost former chairman e di animu ono onya former oya former chairman opoko nyina okay Pentecost former chairman ono koya na yi ba ye no opoko nyina ono koya na papa yo wo sisi yi nyameche wo ho ono a oni on ne di animu so ne yamma na adwuma still am ogidi say mbesi awie ansa na nado afira konya bi obekwa aba no aba beye na nado bekwa aba obekwa aba sen na say odi wi a owie nyame adom next bi na nyame adom na obi abesisa constitution ni mu gise bia na ba bi aba no abesisa constitution ba na nado de ono owie da bi owie wa owie yesem kura wontim ba bi dabi ani o ma bai nya bia na wokọ a ne nana bi ba besi ama na yes ana nana no betimi aye hwan so ma ho okay David na na adwin se ko besi nyanko kwa ana Solomon besi ye nyewa okay ntino tie bia si we no na shebo tie bia na enye ono nyame nya ma reply I see sanke ono akwasi dada mwa akwasi awie se ono susu a aka kitikiti bi kura na de besi esi a obesi ansa no akọ ba won ka ho asem de anwanwa no Sylvester J Junior or say listening to you live from Achim Oda Kenny's Sprint. Is it Kenny's Sprint? Another thing. And photography. Or see a name I would okay. So Sylvester J. I would change the free Achim Oda Kenny's Sprint. And photography also name I would into happy birthday going out to you. Live to be 93.3 and beyond. Udi u birthday ni eguso adwendwe ho se cathedral na ye kwa na se ye ba me de e asem wa tiga wo be send bi na no pe wo hu cathedral no na se mi hu ne bobre na makosende okay ka be send bi dia code no ka me de ma we hu na ma hu ti won send de ya eje okay nti bo code no mo say star 979 unse me kai 9 no nti nye me kai 9 no nti star 979 ash star 979 nti me pa cho mun kan sika ne kakra ngum na
ɛdan ne deɛ mo yɛ den yɛbɛsi yɛbɛsi o direct where you for no kwashia no what me direct him for because of kwashia no na ja o ka kire ni say obia kakra ngu Ghana fo nyina na me no mo kasa no oh okay you Ghana fo na me no mo kasa no akwawie we so ai me ne Ghana fo kasa no pay ai bosa ndi moti ma say ya ba ye ni amu be di ehwamo Nyankopon so mbedi ni hwamo o ye din di Nyankopon hwamo so da so ti akonya ne so ai na adi ai lantern kra giri si yaduru Oh. se edan di esi wodam yesi dan no wodam oh okay I see ana me boa Oh, edan di esi wodam usi wodam 2 pie pe na che se eye de usi wodam na ebe ye pie keke oh ye de nyame ase na omo yere omo ho but me da no pe me ba ya ahobrasie mu ara ahobrasie mu alle ena maba na me de agya me bisa anope se cathedral no worship ye kwa na se ye ba eduru ba bi asinkrofo bi samba latio se de ne se topias yo se hwanhwanfo en wo mo asori o mo kasa di tia cathedral ne sie nti wo a wo be sori ye tia bia no na onye papa o mo no mo ye papa nti ye bisa wo mo se apapafo no cathedral no worship kwa na ba ana nkrofo ne nwom no mo boy no se hwe nko hwe ma Gina ho Eradi huni ya boy. Madaro mama mi mu room na fe yemfa de aka mfa ntoa so na yenya ne ntie sa land so wako file na se me ka so mo ma date for filing no. Oh da ni nyina hye 1 month ni mu. Ti 1 month. Ya go for bi di ne ma bi di agro. Oh sir. Ni nyina 1 month. O copy kiwi no de ko chinchin na within 24th June no. Oh I see. Ya ne go for bi di ne ma bi di agro. Kabra fori ano pay ma chia o. Obi dumbie. Obi dumbie na kwa wo so ano pay ma chia o. Eyi na kese. Se bibi aboko de community ni mudin community ni mudin de ne ye de be kofie na ye kofie nso de a asumdue wo fie okay nti no ye den so ye di kan nti omo hwe ye nim okay ye ba den ene mo kan mo ye ba den na so de ade na gon de ya go agya mo Life changes when the community cares. Okay. Also the abebu na Oh, school be moto. Oh, okay. Enti mi ba wo. Iye titi abeti na nyese ni chemu ano. No. Alaga se titi awie ni abete. Esi me ka se titi wie. Ti sa me na ye kuma sei. Kokonte no. O ti a odi kan di gu awem. Oh, okay. Na wawo. So that's here. O de tapori. O de boboso. No we unity se fufuo krokrokrokrokrokro. Aya se. Na odane no butu sei ya. Udi ati se de udi fufuo. Oh, okay. Ezi me ni sa sa na ye no. Ana we de titu mu anu anu fako. We titu mu a. Titu ma. O bo ni anya di na se sa anu anu no. Ebi ni obi. Ti ayi mo mi anto aso e. Kofi Kenata ni mo see behind the scenes. Yeah. Bro. Du ba ko. Me da nyira me nim se ayi o. Uko ye wie na wasan date foforo hospital. Me so sa na medwene but akire na. Mu se sa de nya sa na tie. Is aka 11 days. Yes. Say na 13th. Aka 11 days. Na obi ani so ade hunu no asi. Oh, okay. Is omo di release foforo de abanso. Revised one no. Say am say 6 number ye version. Na is o ma twetwe date na ba akire kakra. Because name wa dodo. Ti si asisi ya no be na mu wa man wa bra say no nkwa no mo fa no. So on say na wo ye nim say o mo fa wi ansa na say amomu date amomu de akọ. Ba we sisi ya no wo fa. No wasan de aba. We dey go chinchiri sa de aba within 1 month ni mu.
nti omo no de omo no betimi ana fifire besa no omo kura na hetia Alan wa ya de nti wakochia ba ko tua 3000 no 300,000 no kotua watua 3 billion otua Alan watua anje sento to sududu no omogigi ye no e na agba no nza kan ntem ketua bia nsa no eboa no no kofio ketua bia nsa no mutua ene ngofo bi di ma bi di agro pa o na ayi asoma si motene nka Asa busa wo kwaso asa busa asa de wo kata mboso abusia ye busa kwaso busa ayi ye busa kwaso de wo kata mboso busa kwaso pa ye ni kofi bensa oni akua jane wa atena ase a abusia ni je budi ama wo wo je mu aye busa kwaso say de etifie una wa kwa una wa ye busa kwaso unyi ano chama busa busa say ate wa suma singa sai bon kata mo boso bre ne so a o kan bia ye ntie hu ye ntie bie mu eti me hu sa mu bie ma no wo studio ba ko ne ho ba wa ntie bie ka o de yanko de ye obe bia ate yanka aha abusiafo tumu kasa fidie amantam na sredi kanfo ahenkan 93.3 FM so yasin konya ewo my konko gadamo na yapue mantam achim aboabo maame akuafra kuma batampa studios na no pe ya gyagyai na dwumadi asuguso awutie no watodin se maachi no emu na yedede obonka tamboso ede eba bedan wo akyerabia no esuo no ye ne fiduam ya ye de na ba no pa no nwotwe apawsima no du mienu 8:12 am odi na bosai dia abo bia no na so eja wafa ne sahara akyerɛ brand ne nyina anyepe enti yakoya nim na mom de achiwa ba for 10,000 Facebook live YouTube live ne nyina no eya ahenkan 93.3 FM anuanum yenu asin konya no eya adwempa hene kofi mensa adwene papa na papa endi wanim kan mene eye ahofe achem police mame akuya January Daily graphic da boka tane ayokunini na ne nsema wodo de aba no enye ensem keto de nsem podo de aba pa wo se truth accuracy every day truth and accuracy every day na ne nsem no tie what otemuafo panyini foforo a ene Ghana yenya no owura yere Gertrude tokonu sem no kaso de nfonyi de aba achese na nado danko akufado oni akora na adi hyiamu yi ne nyina ne se na nado ama naso akoframa mu asem no kasai woswai achese yede na dwuma hye ne nsa oba bebo adwuma gidigidi ama nneoma so etimi akọ eye enkan eti ne mfonyini ewo hanom a ene anya asem keto na nado danko akufado ka che ne se mesrew mejiudi pa Ghanafo enyina gidie hyomu so obebo ama tamu adwuma no akọ wano etumpo pa ntimi srew mefa nkodi agrom jiudi ti bomoden ko ye adwumaden na som oman konkono Ghana no chem so adwuma no minim dada minim nani so pa mebo adwuma nsa de odi ahyem nsa pepepe tuwe kitawudi a maame eye Gertrude ene na nadan ko agufado ekoso wo muntem wa bra ene yede ne dwumadie ehye ne nsa anu achi ana o kyerem se asoa mo na hwe eye da obo dwumadie ne ntotoye eso a Ghana hanom bepiem so agya opanyina wono ehye eye asoe no so se osoafo eyonmunyamfo eye kwadwo oponkroma ono kura ayemrase bedwane ewo eye efoase ayre bia bato mpesua so ye ne akasankase yapu ya mantam ya ana wobo eye graphic fo aba so omo adwuma pa omo bo adwuma wo hwe totoyo omo eye se do mudwuma die ne sebe ekwa omo ya ade and digitalization no cross say do mo agim omo bon da wura ti obo ma so ada obo ka ta so de ho nsem ede aba na owie no kire mu se eye ensrahwe dwumadie ne ntotoye no sam no ka se so mabu nkonta o ahwehwe amaman ya ene omo ensrahwe bia ya hodo nkrofo ekọ pa na wasi US ehwonom nkrofo agitwi kam ho a na omo kọ hwehwe se de omo ensrahwe bia ne sebetie na afenso hwema India so amafo kopa se honkuaba no enso wo ho kama na wase eye Nigeria Nigeria twa Ghana wase Nigeria so ka ho China so di makotene paati
amai makomako enan yi ana wo kyerɛ mu sɛ wo hwɛ miaya amanfoɔ kɔ no pa kɔ nsrahwɛ kɔ hwɛ omo nwumadi ahodoɔ bi wɔ no mu agya water force yi ne de keka ka ho museum ne de keka ka ho no wo kyerɛ mu sɛ amai makomako nan yi ana kyesisiam no kasa de amanfoɔ ta kɔ nsrahwɛ pa de oboka tade ho nsɛm de aba na we ene nsɛm afoforo bi akeka ho a the daily graphic de oboka ta na no pɛ yi wode be som ye ni Ebusia ya tuaso na the national voice ko wakrata ana ya de tuaso na ne nsɛm no so de bebre na no de to dwanti no Chief Justice for Friday ne yaso ni inimfoni dan rada wode nsɛm ahodro bebre na ana tu jasa wo ba be hwese ajagefo adwuma no ebetu mpon emra no so be ye adwuma papa enti wose ya hwe nim se enhyehyɛ awodo an wode ebegu apon so ko akrata de wonsem atudwa na wowie na wode aba African Continental Free Trade Area bepie mu e wo my Ghana crime pumpuni mantemo ewo ne wo na amanebo eba kyeremu se sa African Continental Free Trade Area ne bibre man nyina ne yake ye ho abom ye bedidwa ejeje ne ye ba bedi no amanebo a wo mo de aba kyeremu se second hand cloth na chese force ntade a ye kwatotototo no ene ye de taboa to susen grain enti force ntade African Continental Free Trade Area no enka hu bienya de ebedi hu dwa ebie no so ehusem ko akrate anope wadi tudwa na doctor ya wo se ya di twum asuafo hwe ehumesua so anu wone so kasa wo ha ne ne wadi tudwa hwemu ahodo a wakwakoye ne wadi unsem tudwa wo kyeremu se eba ne ehumesua edisua sakaye mu ani ekese penifo abom ho emodin ye pa kyese wono atans na wodwen asane a wo mususu ye no ni akwaso ni atra wa mususu ye enti wa mu bom penifo abaso ne the national voice ko wakrata de wonsem tudwa na National Petroleum Authority wa muso kasa kyemu se cylinder ye disisi dem wo bi wo ha bekwa ne dem na ne cylinder gas no esine dem wo mu kyemu se enya de pa ehu ye papa nti wo a wo yesa no ene na wetie wo mu sama wo mu kan cylinder no face dem hwa na akwakọ leaki eliki bia na wadwen ama ho so weni ama ho so be ko wi ase na tse atore chemenu na eba besiti wo mu guso a wo mo bokoko an pay the national voice ko akratan na mede the daily searchlight the obokata no eba was say in service to God and country na ensema wodo de odibia ba pa anya nsem ketwa na ochemu se 2024 abatoɔ no Orura John Dramani Mahama ena eja wo kyeremu se o maka kyerɛ ne se wo mmɔden na onkɔhwɛ se onko siki permission from na sebedwafie na ade a wo permission onko siki gise onya the obokrata watu di se the daily searchlight na watimi so akenkan na wapen from asibeti wunsem the obokrata yi enso so eda hanom na enu achi no kyeremu se MPP amanyoko nso kyeremu se wo mo de hihye bi gu akwan so se de be betumi aboa mo manam so ayi one more frank atuni na afen so ade hye o mahwɛ nyoma premier se bedwafie akunya no wo pesu abesu ahodo so na mo kyeremu se sa hye no mo de tu dwa no o ma sa atwe asensan o ma ye nsakyereye ewum asisi am no kase o mo kyeremu se one more preso betu frank ade ama MPP amanyoko no Nyankopɔn ya adoma busum ye kwakɔ wuram July busum de toso nsia ana omudo mu nyina betena ase na afi o matoto o ma no na o ma hwɛ se dibre no mo sefata emposi am mo kwa mo gyina na aso mo nsam fata enti no nsam de obokra tan enso de aba ewo ha na owie ye no chem se okopie mu ewo University of Ghana Legon one mo SRC president eno ono so ekasai o kyerɛ mu se alankwadwo kyerɛ maten wasafata se wono na MPP amanyoko no ma ne kwan ma ne tu frank ade ma wonom se ono ne Ghana fo tituru mabunu no ani da so we wasem kusia de we wasem we wasem obi a gina school fu ani ma kusia wa de na so be ya manwasem eti ono so de a ode tu dwa eno no na owie ya no na wode aye osoafo ono na hwe ensase eni ogbo ade ne mapa wa emu ene eso Mechela Minister for Lands and Natural Resources Orura Abdullahi Jinapono no
nimfo nyi da no kyerem se Ghana for da mu nyina mase mamummo samo boaye ema Green Ghana project no oh etimi ko so toti wodamase pa damase ansada da ne da munye ne saa pepepe enti wase onu say kata fa to so enan and ode asem people ede enso agu we the daily searchlight in service to God and country. Ebusia da Chronicle brasesam ko wakrata ana eduni se na sane da ne da wono no waye no wo ba no wode nyamesem kakra so ata 20 na asem no wo fa free Timothy hu medikan eti insia chichemu nkono ana wode eba ye 1 Timothy chapter 6 verse 9 na pempi zo social nyame asem ya wode tatra ya enene nsem na ebo ebra papa enti ene Chronicle krata fa tosu miensa ene edumienu na wode aba na ochem se Absa bank ayenu mu Absa bank ni achemu se wodwumani bie ene wonu de achese wo hwehwehwehwe ya edwadifo awamnuam di ja customers awamdu omusika awumkwakura omusika wo sika krabia wo obi wo ho awakwa bra akwoti aso ni simple ani tekua no ne wo apone wo kakra osemede kwa akoto wadaachi asemti na ketere na manu wo bo amperson ti wono soso bo ni die gu wo wama bo mu die gu customers yi ana chese wo bank wo dwumani watimi aboawura wo account mu ana ne wakwa wia wo musika na sika wakwa wia no ye tete ye keka esa esom 1.2 million Ghana cedis 1.2 million Ghana cedis ana tse watimi eso akwa wia ehosem ababe de dwakra echemu se late IGP we ya ne baby ko wano so ka hu bie High Court judge bi ka hu bie ani nipa wodra na ne wodwumani Absa dwumani wakwa boyre wo ma account mu a wakwa yi wo musika ehosem ko wakrate ade atudwa na wowie no de aba ne efiti Green Ghana de no anu fia de atwemu ana video bi ne na momonten so achese wohwe video na eyeye mampeni na adodankwa ana tse wakasa kire original minister wonimunyafo Henry Cote na wakasa bia kire no na foni na sa video ne ba monten so na bim se sane na mampeni kasa di asa woni original minister wa asemo asamentimi wase bi kwaso woni ntem na ene Chronicle din sam ne mu kire mu aba ana wacha sa nya original minister wonimunyafo Henry Cote ana mampeni ne wasem na mom ne akoba ya ne se Green Ghana penifo awodro wo mu twahia ya na ya bo Ghana ya national anthem God bless our homeland Ghana ya bo no na ne wo hini bi wo hini pon won de wotena ase wan sore enti ya bo anyum na esi ya pena mampeni nsuma regional minister Henry Cote se won kono kakanche ohini ni se ne wo ye no eti amna famra kwan so wo ya ohini kra ne ya bo national anthem wo man Ghana ya anthem na wo se wotimi sore gina ya mfa ni die ema ne ni die sanity Chronicle edisa video na eba mountain so na mu kirechire mo odi tudwa no ana mesto ma kirechire mu akire we na Chronicle koya no odi aba ne asin not wo mobile election no eni na egu aposo achese wo bia susu kebi openi baako yera amoache wonu susu dia tudwa wo chem say won dia cha so poku watai na chi gina paye pasa eden ya obedi nkunim ewo asin not abatu ni mamusem the Chronicle brasesem ko akrata wade tudwa ene anopei the business analyst the bokata no o kire mu se economy no ndi watam jesi wonum no wo hwe se ja obehwa me na timagina ba bi pa na aboa me no makon kan to shaping economic decisions na some no can say bi ana won so atima bo modern a omo edisika boten na esom Ghana cedis no 1 million ede akwakoma eye 2022 de ye bo na baso se wo yekuani mapa na dwuma sra ni pa de bo na baso sa na se best farmer in 2022 no oma edisa sika boten we de akwakoma na se ja won so hwe na onfande to nyama se de be ya ni kua ye no betima semu kenama no makonkan chen wasem de boka tai ede aba ewo hanom na enu achi no akyem se Ghana yesidi no na hoode no gusua na ekofom o isi a obia ye ni Soviet pe o sisidi na hoode ne ekofom omse ekofom pa nti we say ede ai mudi wa yaso wa mo na yes a Soviet ya omede aba monten so mo kyerem se Ghana yesidi no de sede na hoode na sme edwudwadwudwa ne de ha adwen pa te nwasem
the boka tedi aba na owie ye no na wo kire mu se anka ne deputy minority leader and what to get them say Ghana for bre Ghana for na mahunyehia mu pa nyina ne say was economic policies no aban na ye nyina no enkofo kakra bi na eso omoso kofo kakra bi na eboa wo no mo ti na ma Ghana for bre sa no ti ho asem da boka tai wono so e de atudwa e wa ha maame Gertrude tokonu sisi am no ka se wono so eja waso akofamam wo hwai ehon sem de bokatai enso e de abaja Bank of Ghana for so kyerem so om so de nhye agu akwa so a wonom ehwe aboase de be inflation na wonom ehwiri kwam no eno so betimi enso aba fom anase betimi agina na no matimi akonkan wey the business analyst Ebusia ABC News and yade etwa so on the side of truth. Na kwakwa su dia bania mapeni abedi eche Dr. Mamadu Baumia. Ni mfoni dase papa pasi ni mose papa ya fe waje atum se 2024 wonya ya. Wo betu frank ama NPP ama yoko na wababe yo my Ghana mampeni. Enti sabre de yesu ye hwe ni mu asakiane ki wonu sunu nomination obekona ne wakwa file. Na kwakwa te adiaba no say NPP has message for election 2024. Na chasa NPP amayoko na nkasa no wamu wonsem edi ma wamu hunu wa my Ghana nyina 2024 batra ye ba beto no wamu wonsem pa na mapeni abedi echire na ekasa inu wechem se nsem no so de emu ode ensem emu ohuan papa ensem a edi wa my Ghana ebekwa bohye asase so enti ne ne wamu nsem ne Ghana fo yanke akomanto ye yam ni yentie pa na ebre ne so ne edi 2 minutes ma wa mo ye be onse wamu nsem a wamu kan ye ne nyade wamu ba betutu obi ase ABC News ko wakrata edi ho nsem etudwa na wade aba na ochem sam mampani akopa new psychiatry building bi ho ntoma ewo Kolebu Teaching Hospital wakwa kama sene bia wombeboa na apomuden mapasuso etimi akoso ewo ho nsem ko wakrate edi abane NPP amayoko no so nsem sene ewo mani abrise kwan bi aso 2024 wamso betimi edi nkunim 2025 opepombu su minimum yadi wamsa abesi so breaking the 8 no wamu guso a wamu bo hu dawro wamu guso a wamu part ma chem se ekwan bia so ewo se ni susu etimi bemu an pay ABC News wade ho sem eto edwa the anchor wono so den some do the abapa o say revealing the truth na just wono so no kra na wodan na die ade a kire na eye osofo no na hwe ensase ana obode ne mapa we mu ne eso jumade ntoto ya so nyamfo Abdullahi Jinapo Samuel epika ho wade tudwe kire na nado danko akufado wa bakosemu Ghana bakosemu eba na gudie hu jumadie ne ntoto ya pa de a obi ana obetimi de ne ho atoto no pepe wa bo modern pa ewa gudie jumadie ne ntoto ya enso eho ti wo hwe mfonye ode ba ya sena na so ya sign de ama no se anokra na wo kan me doba wo kan nokra di no kware kakra am de ma we wadi hu no kware ti enwasem de bokra dai edi aba ewa ha na ensem bi ebedi ahim ewa aba fontentan so pa na watwe atwa mu no na chese yesu kopiem wo US a orura bi na wakum ne yere owie no ono ankasa so ku ne wo kan ho onya kukudo se atwera nka tagu se mi wuwi a mo fa memra mi fie mo fa mra Ghana na mo masie mi wa kire ba bia yansie ni nyina ade aka ho na uduadua nsem ni mu a opai chem so ku ne yere na sanse na otwafa na chi wiase nso do obi hu mo obi nkeka nti o hwese de no mase bi kɔ na naja oku ne yere no owie no so no nko atimi ntra asase so obɛya ankonam ti sa de o so bɛtoa no no so eku ne hu bie na sa yɛse na de obai woni ne twempena no wabo Black Stars scrapping you Black Stars players yibia na yeso waba abɔtia bekasa sa Black Stars player no waba abɔtia bekasa de atudwe chem se wɔse anokre oba ne de oni ni deti ye na chekra woni na jai kra long time ago oni deti ye bai wo ma jai kra ti mo bia mfa ensem no bia me folefole no wono watin dada wi tin dada wi kra dada enti en wasem da boka tai enso e de aba e wa anma ne che se wotwa mu fanyi nyina ade aba omunya so se yi ntade o
Hey, asemu. Brava. Na enu echi no. Ana wachira mu se sisi a wo be piem wa Ghana anoma. Eye board bodwumadi a eno ekwoso. Eye Ghana Premier League no. Osisi am no kese de Mediama. Womo na agye su omo na aso ti Mediama FC. Womo na gye afi eye Ghana Premier League no. Na wachem se okopiem watakwa na te se enya asem ketwa. Omani agye se enfie beburu be se aduanan enie ana sa Western region wo. Omo se kakuru aibi. Tenya asem ketwa. Omani agye pa. Na yesu kopiem so ewo fra mantamu a ho aposifo omo so omachi omani kura se se panya wayin fra mabone no si agya DC bi ena ono so kompochi MPP women's organizer bi hune so a chese na ni hu nya aso aye asem yi aposifo mbeso mbeka ho asem wabu ni free ene na chese da oboka teso de ho ade aba a wo bo aposifo nka yese sa asem no mo hwe no mo nka de anko da oboka ta ni mu nsem abusuafo eno no. The new crusading guide ana ebusia de etwaso na crusading guide so de abochem so kopie mu ewa asokwa mra shebedwani owo ne ene mra shebedwafo no makomako enson no wamu chem se yera alan kwejocha matene e wamu tai na chi papa wo moboso emu odru wamu digina na chi gina pa nson pe enson ebi mu de ne nam 100 one day the enson ana wo mayi o manim sa wo mo de bebi obekọ bia wo mo tan nachi enti no wan ka na koma to no ye wo mo so afa mu de bia enso nti Canada nsu benya sen so mo ye 137 ana 100 omo ye nipa 10 so no mo ko na 100 so mo wo Chama camp opemu ana we so nya 7 ana 70 aka 30 eni Canada ba fani nyina 30 no so aka 8 Nye Kennedy be fa ni na Kennedy be fa tan na aka no Enti ebusianu mu ensam no na education minister so ya bona baso edikan aka mu se chemu se wo baye ebehwe ehumasuya na edisuya so wa bona ho emodin ye pa ne hihye bi odigu apon so na boa amene ehumasuya na edisuya konkan ewo manmuo saso ananana matra konwa eni mebun bi a wamo ewo gomu eni wo meni abriye pa ya kasa ni okopie mo gomu amfinfini mantemu a chese wamo dia wamo niema wamo ye wo musunu amoban a wamo dan edin bibia fa kwemu langade ho sese mo mutem sesasem no enya dia no korobia ewo mu the new crusading guide and paini sema wode ebaye no nse de besi we adri die omo atwa omo sa ti aja de besi. Okay. Na mu bi say MP no MP4 no oh okay. Ba say ebi mu so contest yo. Bi so be free mo kan ana maka ho ti Canada out Joe Gatti out ai omienu so for MP4 mo so baby no 2 yeah 2 free 37 and 35 chama ya fa 100 how we have for 100 near the area. We say 100 near the area. So omo declare support no. Omo declare support ye 100 chese omo wo chairman ayo VP ho me doba ena ba say enipa e be koto aba August 26 no se munnim omo omo doso omo ye sen omo doso and then I'm bet 200,000 plus cry almost 3,000 300,000 and I be koto aba nyankopon ya adom a 26 August no makoyi nipa 5 pe nti eno no be first second third fourth oh okay and I was say MPs in yesan but omo ye na nkomo ye 137 but 2 free so omo be ka 135 there be sign am so omo declare man no 100 into 100 vote da hodada oh okay but omo ko boot ni mo ko to aba na chairman be ka omo ho ana that the one team ko boot oh okay each one there you know no na ye de bani so oh okay so what the care support the team from mafia no sa o yet hana speaker of parliament omo ko to na ban say okay no so ko yes ye na no obi na kasa yo obi any problem
obi any problem obi anye obi anche na je say nya me adom next month nso vetting be koso ne na se for sa ne man nti no de me obi enwore si vetting so betime yi bi mafrim enye possible because omu nyina obi akobida. Oh, say Kennedy has been more or less like a founding member of the party. Nti then I would be in a film. Treason. How many treason in be in a film? Say ya bono sa antansa ne pen. Pe omo constitution nso no. Ye de sa antansa ne bowo a untumi emme pray sa position no. But the question is ye de sa treason ne born in the duty and in the line of all ye de bad ye. O defend the party. Akwete say Samia Uku. Samia Uku ye chere no contempt because of a day. Now we defending the party. Say ebi on one kasa ne personal individual life no all ye. E na akwakọ fasa treason charge ne de aba. Ene we betumi aka say tokoso. That say. But in the line of duty all defend the party no. Ene man sa charge ne ba. And yes, I've been on my headquarters for 3 consecutive times. I've been there like 3 days. But we are just telling them, say, they should not try to receive any petition from anywhere trying to indict Kennedy Japan. And this on my timeline, so we say, why no more reverse no, or mesa I revise him. No matter who do me ye pa. I'm just telling them. Kennedy Japan say if say your body pan in Tanzania and this in Tanzania I'm born on you before 2016 about for. Tama I think was it Mills and Anette so and Asahana Anette so. 2016. 2016 me kata and amukra mu nyina mu obi any idea about it on. Kennedy ni tracing charge no. Oh, okay. Atamos abreso. Any of the born no. Say wakokan simbi and sem fata a bo mine say crew. Any a bonus are charge no, and I see a bonus are quite do no. In Tinkophobia or margin say Omubeko hide behind and no. But no. See Ghana constitution no so man the coin. Ghana constitution no. Ghana constitution man ebe man the coin. Ya bo charge ni do ko 2 mu dia ya convict no. Okay. So that's it. Ya bo charge ni convict wa then untumi. But ya bo ni charge no ya convict no. Oh okay. Yeah. Enti no enkrofo a o ma imagine so mo ko hide behind no ya te. They should stop it. Na see so mining because their party be in the coin. Sa onipa kro no a 2016 or the resources buy emoji na sebi ye chiri kokwa idi ne ma yeni nti Kennedy Japan omu ntumi fa charge bia mo no anka party ne said o kan nke begu guzu de bombe ase ka begu party no anka party ne begu. It will be very good some obema sa equal playing field no. Onipa no mo presenting before delegate. Na delegate ni hwem no say no we empewo a eye fair. But so be wadwene say wo de eniema bi say de omo de ye onipa yi. De omo de ye onipa yi. De niema bi ne sa ma niema bi ne be we ne de it's a no. Omo ni buga o. Enye fine. Is omo bi buga o. Amu bobi buga. Amu bobi buga. Hey, buga o. Amu bobi buga. Director of elections and I'm friends saying research Nimako Obobi buga omo me pacho me be kan ho asem pa o ko pass man omo obi abuga. Oh okay emra e no mo de ya ade no. Okay e na emra no mo de ya ade no emra no a ewo ho nanso so mo hwe emra no anim na omu Emma Weaver 2007
Omoma weaver. Emma Omampani abedi achire. He wasn't a card-bearing member of the MPP. As at the time, Anana do boni din se ombra meye running mate no. Per womo constitution krono anwa enkrofobia sha se refer womo tu. I indict Kennedy Japan no. That same party constitution krono ano. Say before obeba be hold this position no, you should be a card-bearing member, not just a card-bearing member, but of good standing. Our contribute to our pay with dues. At twice so best 2 years. So that's it. On to But as at the time I boy Yoruba we made this somewhere around May 2007, 2008, he wasn't a card bearing member. We vie. So that's it. Emma, yeah, card Eddie man. You be someone say per convention. And on the yes, and of course, now he was the choice of one more flag bearer that time. And you see the will be a baby no be whom you know because that che ye be bodin ye bodin e be bone papa na abone until we will refer and it in your precedence it almost set precedence ni be the ato so that's it. Sabre na now hinin to on an general secretary. Na microphone na ekon di enti na wa masa weaver no. But also no. Yen flag bearer ne say onipa opese won ne yeden. Ekọ okun no nie. We no believe no. Enti adan yemfa obuo mfa ma flag bearer no. Enom do obuo di man no na omoma weaver. And then you want to hide behind what? It's not going to work. Enye juma. Kennedy die enye juma. Nti omo mbiem na nye free and fair. Yenyina ntinsim. Yenyina tisim ko hunu nsuo no. Dosu kokọ awukọ. So ati ase. Afene yema ntinsim. Omo matwe omuti no obi nya party ba nchen obi o. Obi nya party ba nchen obi. Nti ye equal treatment. Mfomo obi ya. Jogate. He has been a cabinet minister before. Yeah. Wa wokufu abam. Wa wo mampani akufu ado abam. Nti ye kan ombedundum nkanea. But ye besre se omudundum no na mo nso mo ye dan. Mo so so mo generator no. Na ye mfiri mframa mu kura. Nti treatment ya ye dey makua. Ye mfama adwempa. And your friend say, ye nyina ye equal before the law. Sure. So I say no. Oko Pantan Village. Pantan Village. I won't cry. Ensuo bi da ho. Na ensuo no. Yese akola bi akwakonya akonhia wo ho 23 years. We free mu. Tina mi bisa se ba ne sen na enkomo ne se omuduru ho no na ewo se obo aben na ochu moto ukada ibi nti oduru na wo se nko obo aben ansa na wetwam oduru ho no so ne se ayi wowo etwam nti wo se nko obo aben pin anasa nko ogina ho kra kakra ma wowo no twam no oso ya brande ukada man na adwene bom nti ode ni moto no e fa wo ne so ena yesi na ntwie kasie bi nso firi nsuo nim pie ye be pem no de ne dwura bridge no wall no eno ano no na we no mo pini mu o call mpanimfo akonfo no wo mpotem ho no mo be come no mo se nsuo no emma ena na etwam no nti na wo senka krache no gina ho emmo mu twam ana na wo senka oba ben ni moto no aben no nti ano na wa ammo ene ma nsuo mu ne maame no enso so pie firi nsuo ni mu in the form of nantwie ebe pem ne de ne share ho no mo asemi american si na anu
bare 3 days ago ɛwɔ Pantan village ɛnyɛ movie o ɛnyɛ Kumawood o ɛyɛ Gani nti still now no yɛwɔ tumi wɔ hɔ nti yɛbɛsrɛ saa tumi korɔ no a sɛ ɔmmra mɛboa brɛ mu na brɛ mu brɛ sɛ ɔsɔ mu di nnɔboa ɔsɔ mu di nnɔboa hwɛ deɛ ayɛ brɛ mu yi nka wa obesi mu bia so ɔte aseɛ na kwa ma nsuo na yɛ hye wo ma nsuo nie nsuo hyeɛ ehuru pɔtɔpɔtɔpɔtɔpɔtɔpɔtɔ obi osi mu so ɔbɛsɛ ni bia na atwe na wura mu obi si mu atwa mu deɛ afan but sɛ osi mu so ɔba be too good ɛnyɛ kwan papa so nti sɛ nsuo mi salutu no na ma kyerɛ ne sɛ ɔmmoa ne nua baa brem ɔyɛ ɔbaa na bɛɛma munnim ɔmmoa no sɛ ne sister usa ne brother ɔmmoa no so ɛka ɔmmoa no na nsuwa nkaeɛ no aka ne nyinaa no nso no ɔmo nyinaa nka ɔmo ho mu ɛne sɛ association koraa no a ɔmonte so ase ɔmonte na deɛ ɛndeɛ ɔmonte na miantena komu adeɛ ɛne ɔmo aboa ɔmo ho ka ɛyitano pra densu because tete no udru esutwini biara so a wo hyɛn wabɛn drabani untwam so ata se enkofo na de ne bedum o nsa che am so ma kan so ani o but ya hanum na do nkania ne bi ntimi nso enjina ne ne de ni se ya na ekọ ya asemu eti bibi wo wi ase edu nti na nkrofo bi ase o ma hye da wo mu eyi ayifo no ahoroba no a me chom so omunyae omu yi no gbokofo no ahoroba no omunyae bibi de bi wo wi ase o bibi wo wi ase ya ma ye di ba fi kaka ne ma so tumi no de ya na mpe challenge sa se wo challenge no o challenge no kwa na nya sa tumi no kwa honhom boni bi firi ba bi ba be try enti wo mu ase wo mu pese wo mu de religious conflict de ba no wo mu nyai omunyai papa no obeka na asem kra be pa chewo na afei members no a we serve a living God, we serve a living God eni ho dada no gboko nsu ni ho enu na me papa bi ka o se ya na ewe fie ho se nyankopon na obo ni wiase na ode ahemfo ana na ebu wiase na ahemfo se ya amamne ne amane ana na omudi ebu wiase ni so ta na yo age se na me de amamre ne amane metutu na se ana waka ise nyankopon na obo ni wiase ode ahemfo ena de won hyase nti yemfo obuo mfa ma yen hemfo ene ahenie na emom hemfo na omunika to kakaka omtwitwa nsase ton a manso twe ne yom de ono a won kom obi ma ono nso so ote so na ese so oye ohene no a omfa mpuntuo bi amma no wo mu de munya wo asem ma won so that say ama munika to akese nso na edi sa nsemone no anka wadi atare wani ase no na kwa ye mpuntu nyuma na nke ye hwa na kasa na de ekura ye mfo asokura hwe mpuntu ode aba ene mum ye nyina nta na chi o de wadi atare wani ase unika to kakra kansa ase nkwa na wutwa ton di nkohwe mba agba ti twamu a kurikuri twamu a sezi ni ohini buroni ayi ya da ase ma ye fansi ha na ye ntwa so emfa ema etiefo ya bulezi ya no pay no simano edi nu pepepe na abo apa anopa nongotwe ho mo amohwe o Facebook no menye tuntuntuntum sei wo mo nka ne ana no mo sei ayede yo ba menye tuntum sa me abrantie ni onyamfo a me ho ofe pa menye tuntuntuntum sa ma yenkwa o ma ne so na me ni minua be ma Evans otumfo nko otwe nkomo ana hwanya Charles mum okay nti yani ora Charles akwasi ado emumu na ekwakobo enkomo no ye kasamafo de ma Mobile Money Agent Association of Ghana minua be ma teme kan FM suni ma che na bibi aboko de ye de radio ase na no ye ne merchant fo no edi nkomo sanso ne ye ne MTN fo nso bo nkomo na omo kyerɛkyerɛ
sa merchant re-registration bosome baako omo de ama wo mo no na omo chirichiri mu kakra but na as a merchant for no bebre no abo enyo so wadaroma mo na mo ye nka mu ku aya na mo ka bi e de ma wo mo den na mo ye de afa sa de ho but that's it. My first thing to switch your for Facebook. The edit time, I mean, correctly, a merchant, omudija, omupese and confuti or moka, a mobile money. So, almost similar, a diamond, omonomy merchant. Agent, no, unipa, udi, kadinamu, emma, telcos, any customer. Merchant no say wako filling station akoso petrol na opesa o mobile money if yaka omo number no mo de ma wa send this ka guso no eno na merchant with that said no me call was send it so okay yo me that say me yin na ye kan ye no same registration no ye kan omo ebeboa wo mo agent because ebeboa yen is an fraud and for adichin ye ni adisan yin na no difficult local police station call report so we me in your database and we believe that sometimes sell no cry any because then we me system now already say you should be in the bio data into about say registration agent the energy now we now call and say requirement and sign the memo will be a already stand the system no Ghana card and no any day problem kakra buy it's an say Ghana hano and sana this NI card never bano call for the policy it be say it be say MPP ni this na ye but it could be no e di nipa bibre among those are affected no agent na agent no juma o ye no strong kon it's an say that's the now the year man and this can be just in so na ye dey ewo enti say uma timeline na Ghana card na ye requested requirements ni nipa no enya na ena manu so nti o say obekma no na sem no nya adwuma na ne sika be ka dia na oye ne kese na mo pese men ena say ocean national security threat na nipa over 280,000 in me register mo sem no musika wo phone no so a mo dwe say Ghana hanke beda ayena anunti enema medisa eko parliament come out option say my 1 month grace period na ena me no so ninti no tech cost no agent body no and a major stakeholders be to say NCA National Communication Authority any other stakeholders ya kan bum registration ama agent body no so obesha enani nansan Ghana card NIA for issue statement say I'm decentralize on activities. Wow, same no card no from Tuaba so wow card any they are charging an amount of 210 and 110 for new registration and stuff. And see, I think that they have upper be again. They are only praying and hoping so munya system challenge. Yeah. Now and she say you know more any circles na kono you bet me every person be agent be a bit to me. I register intensive. Okay, intina meje di say ade a merchant for no so fall under mo so mu association no sa nete the merchant you be there wait when merchant okay based on the ode usika yes mati no ase but me person me hu why mo person mo kasa de ma won say omunyina kan of the adwuma no electronic transaction obi biara electronic transaction could no ho biara no okan ho because there is any panu here electronic cash ayi cash e dey ayi adwuma na wo bia obetimi di amawo enti obo ne ho ban na obo agent so ho ban e da boa na adwuma no ayi me say ya kofo onya gidi wo mobile money mo because time obe opeso yi sika bia wo ne saka ne sika time opeso send sika bia ne saka and then now so ama ecosystem no enyini abedu sampepe enti ade biara ebeye ebe effect adwuma no can you say the businessman and measure option let's say ebe maximize their profit if ade biara do you need to industry you speak against it. Okay, now 1 month no we sure say endru no na omatimi register say de omo person omo ye no we are hoping say
by close of month there at least 90% or 80% there. Now to me I register. Okay. Now mo ankasa mo agent no so omo nyina awie. There be agent no so kasa ni peku abekan yi ho. Ebi ka ho, ebi wo ho no mo a oye go through the system or the process, but after the time I am nullifying for account no now no so affect no. It's a both my technical challenge. I'm taking the biodata near there, but system no integrate those biodata no. And now my new I just almost sign echo near the key or more bio. That is why it will be very affected. And equally customers no will go on the same thing and we'll go through the second phase of the registration process. And so still system integrating the biodata and then I'm no this was some contact line now. Or say, obey and yes, it's how some be true. And it will interest you to know. I don't know of you though, but Osho phones so now one more, me you must say amazing for carpenters, fitters, mechanics and staff. Obo my old friends to say I am called. So what am I fear? Most people took this thing lightly, but I affect them so who would see me now the friend amazing and our carpenter name and send them a chum. The one baby or city I but the afternoon. Okay, yate enano so na mo agent phone bi so a raise issue. Say sika was say telcos no tua de ma won. I don't know say salary o say stipend no say bonus so. Commission na emma kofa issue bebre e de bae. Wada Roma mwetimi a resolve. Yo, but that's it. No, any more asking say I'm resolve it. Na commission no almost in one batch. Is 15th of every month. But there was delay because telcos and agents said agents need the year transaction go on somewhere. Then I'm going to normal with you, but man, Akata, I'm on my way. That should not be the case. And no can say that has also been resolved. Okay. Ene na ye de radio asie jawa mo akominim se asembo ha na obepese mebisa ma misa na obepese Ghana fo nyina ana impo mo ankasa mo agent no ebete ho asem a omutie o. But that's like I Ghana fo nyina ni agent se oman na Ghana yi nyina ye dia enye MPP enye NDC man se we youth na wutie me a make us opportunity biara ebeba natural resource and as a mine sika mu and as a cake national cake no ye be chama wo no unya bi adi because ye wo dia and my politician bia me dada wo say policy we enyem ma wo enyem because at the long run omo no affect wo timemufo na be affect we should take every issue ebeba man mu seriously especially eye bambo eye security enti we agent na wuti mi nso mefa akonya we akacho se pontem sika no ye beto ye udi agrobeja kwakọ baabi a we adwuma no hwe na nye ayi enye so protected pon adwuma ntem ko adwuma bank mpo police gina ho omo pon no nan na enye wo a unkuta tu unkuta hwe pontem uku fie nso ajai transaction a ye wo fie o ma ni ba wo ho obi nim se otochi wo fie any day anytime obenye sika and ya sorry adiachi obi e kopesika enti obi hu sika wo ho dia easy ayima no di mesre muma yi nyina yemfa that food system na yen live a low standard life muma nkofo hu sika we ho na yen nyina yemwa na o man no enchechire no enkoso menim se ye disade ma we nyina nyame no behwe ye so no aboaye the chat to mechanical security a shared responsibility. So obi se obebo ho ban na wa mu wan take steps ana me se mebo ho ban na man kan kire say obi beba be wia ye we ya e be affect nti the mechanism mo be ma yi nyina ye ni abaye ho na ya hwehwehwehwe environment ayewo and san na ya any major transaction. Lastly no mukasa we should talk less and listen more. Majority of Ghanaians will want to talk but umni se bredodo awo kasa na wa wo sumo ho afidie. We ni kaka me person me general public be kasa afa me da. Okay, yan share that be pa bibia ni e be san ba wonchen bi mu. Moni nya me nyajuma. All right, nti ani owura Charles Akwesi Ado. Ono ne National Public Relations Officer Edema Mobile Money Agents Association. Na yene no kwatwetwen en community eno so ho asem eno ne yetwa so de amount na enra na NPP amanyokuo no womo panyini a ochrochro de ma womo
lawyer Justin Fripon Kodua or the krate bi ababonti omo chese we no revised timetable the ma wo activities na or chese sesi ano ade say prospective presidential aspirants for no ade nyankopon ya adoma wo mo vetting bekoso 3rd July the akopim 6th July into omo be arrange na omo be yesa na omo de akwakoto aba nyankopon ya adomo a 26 August no omo koto aba no a omo be koyi enipa enum ena omo kwakoyi wo omo na afi omo sa koto omo so aba biem 4th November na aka enipa no omo hwede obedi nkonim yes after 4th November abato no omo be hunu ni obedi nkonim so omo 24th November no na ye nya ni obedi nkonim na koba se wo se runoff eba mu a eno so omo de ahye November 11th ena eno so ebekoso ewo ho eno mo na omo etwa so omo kire se omo ka de akire aspirants fu ni nyina se sa timetable fufuru omo de ababonten no omo nhwe na omo mfa nye adwuma enipa edu ena se akwa burudu because that is nana odene ho honorable odene ho so bi nso akwa enya senketo o na omo ka kire omo nyina se obia hwese obedi enhyehyeye no eso o kwa akofa forms na se de munim dada no eye 50,000 ena wo be kwa kotua sisi ya me no ka say Vice President Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia wakofa former Minister Trade and Industry Alan Kwadwo Chiramaten wakofa ono kwa de wasan ede eko wakofile watua ne 3 billion achiri din asin Central Member of Parliament Honorable Kennedy Ohene Ejapon ono nso akofa former Minister Justice and Attorney General Joe Gatti ono nso akofa businessman osan energy expert Kwadwo Insafua Poku enso akofa former Minister Energy Boachie Jako enso akofa former NPP General Secretary Kwabena Ejeyi Ejapon former MP Mampon Francis Adainimo enso akofa former Minister of State Dr. Kofi Kunedu Apreku enso akofa ena former Minister of Food and Agriculture Dr. Owusu Efriye Akoto enso akofa ena saa papa yi America na asem no de ne ho no ono nso so akwakofa ne de na manya ne ntie se maame baako bi enso so oye UK based Ghanaian ono nso so ewo UK ono nso so pese okokofa nkrata no ebi na tese omu nyina kokofa ne ESN so kofa na tese omu ye maako edumiensa eno no na saa edumiensa no omu edit timetable na ba se vetting ne sha sie nyame yadomo Monday 3rd July na Thursday 6th July nti Monday 3rd July no eno mbe sha sie na omu vetting bi no mu akakopim 6th July next month ya na fe submission of vetting committee's report and also so National Council no through one General Secretary and one de beba and also date ni 10th July and a one de beba steering committee meeting so be koso one be publish vetting report no and also Tuesday 11th July and a beba so na fe submission of petition say ebia after vetting will be so wanting ho ase na or the petition be the beba and also submission ne be koso Wednesday 12th to 14th July and be koso and a National Presidential Appeals Committee say ubi at the petition ba omo betena so ntia no so womo de omo sitting no be hye so 17th akopim 18th July and on be this adwuma no na fe National Council and a NEC one meeting akoso Thursday 20th July na publication of list of qualified presidential aspirants and also so akoso 21st July one day and also so hon report in the beba balloting for positions on the ballot paper after so we no and also so beto so me pacho ma mi twa me homra me ba me de ni aka ni nyina so the beka ho the amount. In the meantime, wadaro mati we ma ye ba ye to aso. Asam papa bi amati. Oye.
Asem Papa bi amati offer. Oye, Asem Papa be na watia offer oye. Yedi asem de no. Oh minia, HJ Africa. Domini CSR Ghana heya. Eno makabom. Eno ma me how to atwa nei. Me to sa nwum yo. O makwafa organic fertilizer ba. Eye wafo ni ye. Esiesi asase epammoa na ma ono ba no eso doso. Kuafo ene fertilizer ho ye din. Yenya bi kura nto ebo no so ayetare. Enu so tiri mani je essence offer. Kakra bi bottle ba ko 2 acres. Ebeye de kama na be so se doso. Enu ntina me bo hu dawro. Ediama Ghana kuafo nyina se opo ma kira kwan a from 055 5592707 and I say 05045944669. Any baby I talk where you know maybe offer organic fertilizer. As a baby I offer. Oh yeah. Offer. Oh yeah. Offer. Oh yeah. Offer kakrabis will not buy no. Ever soup Driver, na fa me ko obo ade ensa wom herbal clinic na me fa mani ko twamansa ko ka dientia obi ade ne yade ko hodo a won fa ne yade ensa mafie biu na onya na yaresa wo fa ni besi na me fa nko na so kwadwo ayaresa mo yade wo mo sa yade bia ha obi a wo kwa wo mbesa hwe yade bi ti say stroke, hypertension, fibroid, infertility, diabetes, hepatitis, hypertension, sexually transmitted disease, prostate cancer, infertility and asempo udwale na wuti ho saa wuti ho ngria obo wa kuhu mesra yade aka wato dem yade bia help ya wudi kopie mo obo ade nsa wo mu heba clinica won beti ne te say ye yefunu yade ana wuti pai wuntumi ngo bema ana oba ntumi ngo oba wo ne bema da wo huntumi nsane wo bema wo de boss wa no agemu yade be ne ha wo wonase na atatai ana se wa honhono moja broswo ana wuni moja wani ase ye fita say ye nkrodo yade bia help ya obo ade nsa wo mu heba clinic timi say te say 100 cedis 120 150 ekwesi 200 Ghana cedis obema ho adura akonom ama watimi anya wapom di amapa na se wukoyi folder wukohu doctor ye screening ehunu ba bia yade ne hye ni nyina ye free mitwika wo krom ha obi afomehyan a ne ho adanse enko an odie doctor no yade wabene kwana kwaje ayalehwe obade ensa wo mu heba clinic ewo achim odan ada a eben masalachi so mills wonom pe number no 0532333372 King of Grace Chapel Ede Nanso Ede Siwa Yade Eya Konkruja Afashe Eye Akem Aseni Zone Tianomase for Babu Abufo Akem Oda Ena Chiase. The program is si Akem Aseni for Enines. Atifia Sanwase Muma Muhunya Ding Ewe Nyankupona Kodi Name. Ephesians chapter 6 verse 10. Eye Tuesday 13th to Sunday 18th June 2023. And a program no Ebaso. Na Sunday program no Ebekoni. Okuada no trikosi no du anopa eya anopa som ena yawada ekosi efiada amache no 9 enfa kosi anopa no nsia eya anopa som na nwumere som no de every Tuesday ekosi Friday eye 6 p.m. to 8 p.m. Bobade se obebabi na kainau se 16th June eye efiada eye all night a kire se ye giram nia bompa ye adawurade ase akasa fo no eye Evangelist Kofi Amwako eda Emmanuel Achempo eda Emmanuel Asante Eda Techi ena Mrs. Techi Obrimpong Opokuwale Prophetess Mary Nkansa ena Reverend Ofori Anomase Kwaku Nkrumah Frekas minsu mi jina mubi Anyuntufo de King of Grace Singers Ombeba Betojum edi amaye Ka se kwesi adano eye mini harvest na program we ye sini nanso eye Reverend Frank Kwesi Nkansa yo yare emra yo wama ni emra yo peba emra Nyankopon be yen senkyerene adumre Download the Ghana Waves app or Play Store, App Store, Neti Ahenkan 93.3 FM. Download this here. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Okay, yeah, that's so atwen ama yakoto enkra aba. Sheden so machi eno ni dwumadi agusu awu 80 live
on Ahenkan 93.3 FM. Oshemra Simano Edu Pepe na Abwa Pano Pano Nkron Ehoye Toa Enkomobono Eso Oboba Ofuri Amanfo Eye Mimidin. Wabjin Channel so Ode Ba Eye 0594841044 0594841044 Fabrana Fi Yankin Kind of Kama Emfa Emma already. But who say some of your messages are trickled in. Ewa Hanomwa Enche. You be reading it now on Facebook page. Odienya Maya which media ba 0594841044 a normal messages. Send out the banana say SM WhatsApp Odeba. You be kin kind so kama the amount. Ye dia seda ebe call the amount Jubilee Hospital and pay omukra yimu and yeah that's why you see in Kunyabunu so aye some on my Ghana Nikotokumai Jubilee Hospital semin kan show say on home foul. Ope baby akwa gye ayaresa eye Jubilee ene wo se o ma na bo to na utumirika pa na okoho OPD ewo ho eno ne outpatient service ye gina wo so ahwe ma ho ato eno ne ye gina ho na 24/7 doctors ewa around nurses nso so saa inpatient service no wo ho ye gye wato ho ne nya botre treatiu na oho etimi ato kama ye wo adan ahodo bebre wo ho private rooms ewo ho nti ebia ope o privacy a onsu betumi aba na onsa ka rooms ni bi kama pa ho ya wo laboratory eno nso test bia ya twra ma wo se kokoye no obayen ho a ye wo mfidie mapa a ye di bedi se adwuma ni nyina kama de ama woni nti ya na wadaro ma wahye ne nso de ama me pharmacy enso ho no mu a aduro bi eno nso doctor bi betro de ama wo no e bia na wakọ hospital bi ana clinic bi wakọ ba bi pharmacy bi wa nya aduro no ya twra ma wo se ba bi a obekọ no ya bisebisa me pa cho ya na waba ye Jubilee Hospital ye woni nyina bi wo ho no mu a won sa betumi aka bi kama antenatal care no nso wo ho no mu a eno no ya pinfo ne dia nti ye wo theater nso so wo ho eto de din a ye behwe na ya ye wo surgery kama ye betwa wo scan nso so pinfo no ni ahwesa abofra no de yi ana so wona yi we nya bosome dodo sen na ne ye nyina no nso de wani abidi akire wani sambi a wo hwe wo ankasa wo ba no said ya osi dandan ho wo yefunu no emu oyo ba na se bema ni nyina ubenya akwanya no na udi wani edi akire enti ya na wa hyene nso kama edi amame mema no so be cheke wo mo prostate na o ma hwe level no se bibia dida na kwam one hwe yi a de catheter beto be mem na kofa ha okese edi abro ma na mo to ne bra Jubilee Hospital na intimi eni se adwuma ni nyina mfa ma okama afi ye wo maternity wo ho ebre no so ni yankopon so ye wasumdwe mu oba ye beje wa wo kama nurses ni midwives wo ho no wo mu nipa ho abotre pa ebiom ye wo post natal care enso so ewo ho no mo a na sa post natal care no eye se wawo awie wo still na no ma doctor sign ni di wachi ohun apinfo a wawo awie no ya na kwan be da mo ho ne sa ne ma no eno so post natal care no ye de afutuo be di akiri nkakrakra abofra no so wenyi be koso enwumadie bebre no na be koso eni to wo wi a wunwie ye wasa wo ba post natal care ne ye de ye ni edi wachi na oho eye dendenden pa wani ene bia wo hawo bia ba oposa eno so oba Jubilee Hospital ye behwe ne atimi edi hujuma kama de ama diabetes and hypertension so na etete wo a eno so ho adesua ne ho kyerkyere koso dendenden wo ho ya na wa hye ne nso e de ama me canteen ye no anuane papa e wo eho sanso na insurance no ye national health and a private health insurance ye ni nyina bi e wo Jubilee Hospital ya na wa hye ne nso ye wo odabo abo amantra etwene ne so ho ena ubehunu yen bridge ena meka ho asemi 0244 575799 0244 575799 0241 784645 0241 784645 eye number abefre na yetimi agye so ye rane ambulance service enso so 24/7 abribi abefre yen no ani teteka kra bi ne yaduru ho na yaba aba behwewa ma wo ho ato kama pa eya na wa hye ne nso kama edi amame ejebo ejenya aba bedru nyankopon ya adom anwumrei ena King of Grace Chapel Ghana enefua nso akwantu kronkron no ehya ase na we no eye asene zone no ye wo anamase aboabo odan ena afi achemache ase ene yaka abomu a eye asene zone eya na wa hye ne nso se yedwumadi ne ehya ase ne nonsia
ebo ken na empaibo dwumadie no ahya ase a eye kitikiti pa 2 solid hours ye gina na so abompaye asire nyankopon se enna no aka wo afi mu no wonfa yintwa yakoma so ade wonye ma yen awurade be ye awurade ama ne mmofra nso aye ne mmofra ntia no ahia yen wo ho ena anwumre no nsia na ukuada nso so anwumre no nsia saa ye beba ya woda anwumre no nsia ye behia ifiada ne de ye ba eye watch night service ena bekoso enti ya na wahye eno nso ama me na emom ukuada eye ochena nyankopon ya adom a anopa no ye behia no nwotwe abo no nwotwe bo pepepe a ye hia anopa no ewo asafo ho anase asore ho no mo na ye de osomo no ahyehye so denden nti no ndu mo no na ya pon nti mebe pon wa ha na omo nso apon eya na wahye ne nso na nwumre ya san aba ya woda nso so no nan ebo pa ho simaduasa ekopem se no nsia bebo a anopa no eye morning devotion ifiada nso so saa pepepe na afi ifiada nwumre no ye de watch night service no nso de ahyehye so kama e de ama kwasiada no ye ohwoba for ye kese ene ye body ahye twiridi ampo nyankopon no ene onyam ya no ahye ne nso ye tonsa de afro se brai adeso bi e da wo so no fabra onyankopon be ye nyame ama ne man so aye ne mma akasafo abadwumedi ase evangelist Kofi Amoako Elder Emmanuel Champon Elder Emmanuel Asante Elder and Mrs. Techi Opokuware Eba Prophetess Mary Nkansa Reverend Ofori ena Kweku Nkrumah Africas omunyina ebabi na dwumedi no opani ono eno ye kasamafo kese pa eye Reverend Frank Kwesi Nkansa ono nso na dwumedi nyina esi ne sere so ya na wahye ne nso adwomtofo beba King of Grace Chapel Singers ebeba beto nwom de agege yetata ama onyankopon abetena na hingwa no emu ahyira ne ma yeto nsa de afro bi aso omra adomura obehwe yenso ye hyase ene eninti ya na wahye ne nso de amayen Ghana adisie obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM mwadwe nkyira mo de abaye mfa kakra nto aso na fi yento ankomobo ne so slide damba or say this current ruling NPP led by Omampani Akufo-Addo Dr. Bawumia na eye wrong mistake na Ghana for ye no abato ne kokoto ya yakofo mo bae no na eye wrong mistake pa but yese achia emuye ni nyina eye abebuo but we ne de yesena abebuo ni nyina ede yesan ewa kwanya nyankopon ya adom next year ye koto abanti Ghana for eye amonsan enwene ho ebiom ne de ode aba eno no sly edi free and crying eno de ba ye glad so de no ya kan dada ye da se amisco spelele kasoa ne de ono so de aba o se aka how akumsin toaso o say all the 11 aspirants wo makwakofa NPP wo mo enkrata no eko primaries ni mu no o so bia betumi awini general elections no edinti obi bia makwakofa na edini aba no eye nemum onipa obetumi ama na krokro aka NDC 4 pa Dr. Mahamudu Bawumia ono ene betimi ama na krokro aka NDC 4 ene ntie tu ahene ne esi ahene fo nkofa ne mfa ne mra na nkodumidie enye NPP 4 dia 2024 ose enchiankoma honorable Mavis Hawa Kumsen and honorable Justina Marigold Asan Central Regional Minister ne dia ode ebaye no sanso ena Stephen Boache ose good morning minia mitio di free wase krupon ewo atoye mantem emu na ose ushow no me enjoy pa nemum senia minua be ma ba ko na di kan aka no empanifo na atwom ti na obi akwa yeye onipa a ono so betimi aboa me break 8 no onipa a agrekefo nyina age na tum eye doctor efriye akoto ono betimi aboa pa nti wo nto aba no emfa emano Crispos fufu ne de ono so e de aba o si JM please stop behaving say we your soro abofo no wala betena Ghana konwa so abetoto nioma me ehunu panyo say obesan ba Jubilee House amomo frɛ no Flagstaff House ne pa de ene asori bi ne don se lalai ma so da Crispo fufu ne de ode ba ye eno no Hailey Selassie ne so de ode free go so de ba ye o se regard senkoma honorable Alan Trematin also one the next president no matter how clean and washed the queen is ebeko still or say emfa one said yeah obeko fa sebi you
preko no adware na ma ne ho afiri kama obesan akwa atachim na obube dia besi dien so o say memo bia entie nia yira JDM ebeka because yi ni dada one ne NDC no ompese omo yem ho pintima mento but ige nimu omo pa enya de ebija Ghana mu e de ama wo mo 2024 Hailey Selassie ne dia ode aba eno no afei Sylvester Ej Junior Sylvester Audie yakan wo say wo utie wo Kenny Sprint and photography wo say na wa woda ya we show dada Bismarck Kwejo Ejeni Mboaten o say friend Eric Donko utie odan kwanta o boy abaso ye da ase bebre Enoch Tete wo de ne yakan na wasan de ahia yen wa ha ntinya de aye kan biom we nso say friend IK Music entry or say great show keep the fire burning metie mo pa na o say mo ye live and all boy abaso ha ye da se bebre enti we some messages amadaroma mode eto ayen wo Facebook and yakenkan kakra dia mamo enti on WhatsApp no so bitimi dia ba ye kwa animu no ye bekenkan ne aka ni nyina nso e de aka ho amawo. All right, enti so bitimi do dia ba number ni nie 0594841044 0594841044 mahunu se DJ Umale odi aba teacher Kujo enso edi aba ye kwa animu ne ye bekenkan ne kama edi ama wo mo nyankopon ya adom a kwasia da ye di anim ye yi eye agyanom eda kese na Ahenkan FM ebe hye ho fa ye bebu dwa na fe yen agyanom no ya hwehwe wo mo apom edi ama won unse ye maame no ye mo benu aduane ene ye behwehwe yen papa no mo apom ama won ye hwehwe ye papa no mo apom because wo mo na omuyi sika to fie ne ye maame no mo de anu aduane na se onipa no wo yi sika na hoɔden ni hɔ a obɛde nya hoɔden akɔ adwuma akɔpɛ sika ba abeyi so ada se enti wo mo apom din ho hia yen papa nyankopɔ ya adom akwasie de ye bodwa no a ye behwehwe wo mo nipadua ni mu se diabetes na wom or pressure ne cause hypertension nyarewa biara ewo nipadua ni mu etete wo no ayade se ye behwehwe ni nyina kama ede amount na dwumadie no ye ne Divine Victory Hospital ena aka bom Divine Victory Hospital ene no omo aka bom a Divine Victory Hospital be mo sa akwanya no na fe sa health screening na ebe koso eye free untu ya hwe akwankyere bi wo ho a eno so omo de be ma wo eye free aya na eno so wa hye ne nso ede amayen nonso anopa no na ye free dwumadie no ase ewe ye nimu ha no mo nti ya no wa hye ne nso ede amame fa papa brebi ye hwehwe ne nipadua mu mfama no se mo ka ya na anu aye ye bie sei na ye kama pa ye tu mu fok ewo ekwan ya befa so mbedi di ne sare wanema no ye wie ye ne ye de hyehye so na efe na nije eni nti janom eda kese ete saa no dwumadie Ahenkan FM nso so ye hwe na yetimi adi ede ama ye papa nom eno no eya na ode ho agim obetumi aso papa nsa de naba na ye fe uwia na de na call Frimpon Enterprise no akwakọ eni show wo ho kototo nioma kama de ama no groceries ne nioma a modi behwe fie no obetumi akwakototo ni nyina bi de ama no ebia wa bie provision store onso pese okofa nioma na udi be gum se ne be ya nioma no otunton a wonsa betimi akowa no benya mfaso kakra eno so oba Frimpon Enterprise a wonsa be kan nyina ebi nti wo de emu bi a wati din ye popular anwa bi a wati din a ye popular pa no me pa chew oba hono ma wonsa be kan biscuit den yes ye kan adaje be boyen buwanga se tu gidia na mo ne ko Frimpon Enterprise na de kokohwede ye koso ho no mo so ati ase owo achim da Madarina Hotel no ase ho no mo a ena obehunu Frimpon Enterprise sisi ya bebie ye nkrabata ni bi enso so odan mobile Carnegie and Bank edan na omuwo mu no ho no mo a ena Frimpon Enterprise ababeji nedwa a kire se ho no de eye drinks gabi bake so eye drinks nko an ye ton wo ho enti se eye party bi na abafie wedding bi dwumadie bia mo atwahie mu a mo be nonom nsa kakra
nokodoko de no oba Frimpong hono mo a wonsa ebeka bi ewo mobile branch hono nsuo na wo pe bia no so oba hono mo a wonsa ebeka nti ebia yie bia bafie party bia bafie wedding bi engagement bi na mo pe ba bia kototo saa niema no a ye ma na simple crowd ya ma o ko Frimpong hono mo owo mobile kane GN Bank edan no emu obe frɛ no ɛwɔ 0244897525 0244897525 0206473953 0206473953 ɛyɛ number wo ɛbɛ frɛ na afei yɛtimi ahwɛ agye so kama na ɛnneɛma nyinaa atumi akɔ so ɛde ama yɛn ɛbɛkyɛw yɛbɛtoa yɛn nkɔmmɔbɔ no so na afei yɛahwɛ na other topics no nso yɛdi ho nkɔmmɔ ɛde ama wo ɛde nti ya na wahyɛ ne nso ɛnso so ɛde ama yɛn na before a yɛbɛkɔ akɔto nkra no na yɛgu so a me running through NPP one more timetable foforɔ a wɔde aba abɔnten no yɛbɛsan atoa so na afei yɛde de aka nyina so de aka ho kama ɛde ama wo nti balloting ɛna ɔmo kyerɛ sɛ no nso bɛkɔ so balloting for positions on the ballot paper no nso bɛkɔ so 24th July next month ɛna sɛ adwumadie no ɛbɛkɔ so publication of first notice of pool ɛno nso bɛkɔ so 25th July na afei National Congress no ankasa na ɔmo de kɔ akɔkɔto aba no ɛno nso so akɔ so 26 August ɛyɛ na wahyɛ ne nso ɛde ama yɛn na akyire yi ɔmo de ho report ɛde aba mame nkɔ ahoma no so na mene Nana Kwame Akati wono ɛyɛ governance analyst yɛne ne nkɔnkɔbɔ nkɔmmɔ Nana wotime nkan FM so nie Maakye yɛgya o mira na bibia bɔkɔ deɛ ɔdom fada Roma me ho yɛ pa na mo so nyame adom yɛn so yɛ ho yɛ pa na yɛte wo nka kyɛ kakra ja ɛhyɛ hɔ o ma na yɛ akɔsi mu kakra o ma ne aba kakra saa pɛpɛɛpɛ anɔpɛ deɛ ba yɛ pɛ sɛ yɛdi nkɔmmɔ kakra ɛde ɛfa Professor Frimpong Boateng ne ensem ɔde ba bɛto mmɔnten no ɛho yɛgu so a yɛkɔ de atia illegal mining papa yi ɛde nkrɔfoɔ bi din aba nkobi bɛka sɛ nkawe kwa nka bɛyɛ mmerɛ ɛde ama aban no sɛ nka ɔbɛyɛ nhwehwɛmu nanka bibia ɛbɛtɔ dwa akyire no ɛbɛyɛ nhwɛsodeɛ de ama afoforɔ bata sɛ ebi mo kyerɛ sɛ yɛ witch hante papa yi ɔno kɔkɔfa report yi ɛde baayɛ woyɛ governance expert ɛwɔ amamuo mu no ne kwan so ano no meda simira ne pacho mamenchia watifo no ahwefo anɔpɛ o no magyebrɛ na ɛhwɛ Ahenkan FM bi suti Ahenkan FM through both digital and local platform no kreni yɛhwɛ Ghana man mu ha yɛwɔ nsɛm ahodo bebree a esisi ɛkɔso no mu na ade a ɔman no yɛgu so a yɛyɛ ho adwuma na wɔhwɛ sɛ nea ɔman no mmra tete a yɛsɛ frɛ bibi whistle blower a yɛ one of the acts a Ghana man yɛde yɛ adwuma yɛtɔ so mmienu hɔ yɛ criminal system a yɛde bu man no so a wontumi nkyagye obi without an evidence ɛna yɛka sɛ bi sɛ nea ɔde ahwedeɛ baa fie ɔno ɔsan de anwansena yɛ dɛn ɛbaeɛ nea Professor Frimpong Boateng anamu a wɔtuo no ɛyɛ ne kwan so sɛ ɔhu biribi anaa wɔ dwumadie bi mu na bi nkɔso yie titiriw ne sɛ Ghana ɛnɛ yɛn nsuo nyinaa sɛbe adane atɛkyɛ a asɛ de yɛahwɛ da ho no atɛkyɛ no mene wo nyinaa meyɛ nsɛmtwerɛni woyɛ nsɛmtwerɛni yɛne ɛne Ghanafoɔ a aka nyinaa ɛyɛ asɛdeɛ sɛ yɛbɔ ɔman no agyapadeɛ ho ban wohwɛ Ghana constitution na constitution ne mandate every Ghanaian anaasɛ nipa bi bebi a wɔwɔ Ghana asase so sɛ mpatamu a wɔwɔ anaa borɔno a wɔte so no anaa adwuma mu a wɔwɔ no ɛwɔ asɛdeɛ sɛ ɔman no agyapadeɛ wɔ hɔ no wobɔ ho ban ɛyɛ mmara constitution no koraa san tɔkɔ so ka asɛm bi sɛ kwampa so a wɔatumi afa so abɔ ho ban biara ɛwɔ asɛdeɛ sɛ wɔfa saa kwampa no so sɛ ɛyɛ mmara kwan so sɛ ɛwɔ a wonyansa mu onimdeɛ mu adwe mu sɛ yɛ kwampa so nko adeɛ a wɔsɛ wɔfa saa kwan so na abɔ sɛ agyapadeɛ no ho ban
na sɛ de mmra no etie no ontumi mfa krataa mɛto abɔnten kɛkɛ na ɔmfa danseɛ nka ho ɛna sɛ de danseɛ ka ho nso so deɛ a na ɛwɔ sɛ de danseɛ ne kɔma nipa a ɛyɛ n'asɛdeɛ a wɔkɔ article 88 of the constitution a ɛyɛ attorney general department a ɛyɛ enua kasa enua panyin dame yɛboa ɛna ɛyɛ attorney general saa mpanimfoɔ no n'adwuma wɔyɛ ne sɛ ogyina ɔman ghana nan mu ɛbɔ onipa bi kwadu anaasɛ ɛbɔ nnwumakuo kwadu sɛ kɔba sɛ obi kasa obi ayɛ bɔne a mfa nyɛ asɛm nka yɛmfa nseɛ kasa sɛsie sɛ meme wɔ adanseɛ tia wo a mɛtumi da kɔma papa no anaasɛ bɛtumi da bɛto abɔnten sɛ mede adanseɛ ka ho nko a deɛ ana abɛyɛ attorney general sɛdeɛ sɛ ɔfa saa asɛm no na ɔde kɔgyina court na ɛde bɔ nipa no a meme de bɛto abɔnten tia no ne kwadu na me bɛdi adanseɛ sɛ ɛyɛ ampa nsɛm a mede bɛto abɔnten ne ho adanseɛ ni sesesesese na nipa na mede bɛdi adanseɛ tia no na sɛ yɛbɔ ne kwadu no ɔno nso so yɛma n'akwanya mmara no sɛ yɛma ne kwan na ɔno so ɔnyi ne ho ano ɔwɔtumi de lawyer aba ɔpɛ so a ɔman no bɛma ne lawyer na ɔbɛyi ne ho ano sɛ no asɛm a wɔde bɛto abɔnten tia me no ɛnyɛ ampa na yɛ nimguaseɛ sɛbe yɛn mpanimfoɔ agyagyefoɔ no tie bunkum tie nifa na so mu hwɛ na deɛ wo a wɔde bɛto abɔnten no wo deɛ na aba wo mu anaasɛ ɛtɔ aso mu a mmara no ka bi ma wo a nipa no a wɔbɔɔ no kɔɔdo no ne atwe na so sɛ nso so mu hwɛ mu na sɛ ne asɛm no a wɔka no yɛ nimguaseɛ kɛkɛ a wɔde bɛka sɛ defamation ɛna wɔde gu nipa no nim ase a ɛyɛ nneɛma mmienu wɔn bɛtumi abɔ asɛm no ato gu ɛna wɔn bɛtumi nso so aba ato gu na wɔn asan agye mpata a yɛbɛka sɛ compensation ɛde ama me fa ne sɛ yɛaba ato gu yɛanye mpata ama me a me nso bɛtumi asan akɔ bio akɔsi wɔn nso so sɛ asɛm no bɛto abɔnten a nso bɛto me so no wode gu m'anim ase kɛkɛ ebi na wɔbɛhwɛ a ɛyɛ professor kwam ɛno a yɛ ɔma so de kɔ court yes nka me ba hɔ koraa bebisa sɛ saa mede wei kɔ court because ɛnyɛ ɔno nkwa professor kwam nko a na ɛde na kɔ yɛra gabi ɔkyerɛdaako nso ɛkɔ ɛnyɛ victimization na ɛkɔ so it depende baabi a wo a wɔka sɛ victimization no wofiri ɛba sɛ ɛmfa no sɛ gabi wɔ adanseɛ professor kwam ɛwɔ adanseɛ sɛ nsɛm a yɛ professor from Bobo to bɛto abɔnten no ɛnyɛ nokorɛ deɛ a ɛnyɛ victimization na mmom no ɛkɔba sɛ sɛbe ɛyɛ nokorɛ ɛna professor from Bobo nso ɛka deɛ a ɛde na nyɛ mɛka sɛ ɔntietia ne fa ho this in the word of victimization as you said enti asɛm no ɛyɛ sika nifa no etwa akyiri etwa animu fa ne sɛ prof from Bobo ɛde bɛto abɔnten wɔ abere a ɛnyɛ nokorɛ mpacho menka sɛ nokorɛ ana ɛnyɛ nokorɛ na de yɛ asɛm ka yɛmfa ne sɛ professor from Boatin sɛ mo de bɛto abɔnten ɛnyɛ nokorɛ a sɛbe obi ani ho bɛtwa ama obi agu n'anim ase mmerɛ mu no kyɛ sɛ ɔbɔ ho ban na ɔbɔ odi ho ban na ɔbɔ obusua ho ban wobɛtumi de na court ɛsan sɛ nsɛm ɔde bɛto so no ɛnyɛ ampa yɛnsa mfa ne sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɛyɛ ampa a court na aga bi ne professor makɔ no sɛbi mesɛ company fɔ mfa nkyɛ me mmerɛ mu no ɛnkosi baabi a enti sɛ ɛyɛ ampa sɛ gabi ne prof kwam ɔmatu sa na mmɔ ne deɛ a professor frimpɔn boate sɛ wɔde bɛto abɔnten no ɛnkosi baabi a anaasɛ at the end of the day no nya deɛ a wɔbɛdi fɔ na mmom no sɛ ɛyɛ ampa na ɔwɔ adanseɛ a ɛno no ɛba bɛyɛ attorney general adwuma sɛ ɔbɛkae a yɛ nana adekunkufoɔ ne pɛn so ka asɛm bi sɛ yɛmfa ya no kɛkɛ ɛna ɛka corruption sɛ wogye tom sɛ obi ayɛ kɛtɛasehyɛ anaa obi ayɛ adammudie anaa obi atu anammɔ a ɛnya fa adanseɛ no berɛ a bɛto abɔnten mɛtumi a asɛm ka ebi a me ne wo ka sɛ yɛ mema me telephone so a anaa ebi a yɛdi nkɔmmɔ yɛ mabɔ obi din anaa mabɔ pani bi din mesu onipa so mesi anaa ɔbɛnten sɛbe wabɔ korɔ no wɔ adwuma mu afei ɛho adanseɛ ɛnie adeɛ wei yɛnim sɛ yɛ adwuma wei anaa yɛ sukuu wei anaa yɛ asɔre wei anaa yɛ ɔman no agyapadeɛ ɔbɛtɔn maame ɛnie watɔn maame ɛho receipt ɔde maame nie ampaniampa the end of the day no abɛtɔ abɔnte sɛ yɛampa sɛ yɛ ɔman agyapadeɛ no watɔn ama me a why not the person will be subject to punishment through the office of the attorney general by taking the person to law court mpasɔ so ate ase
engineer from Pomboatin for the 12 bontin. Say I am pa say yem penny for a Prof. Cam, former MP, my son Quanta. A year Gabio Chidako. Wonum to Sana Monum Quandia, and there was one mind, a champion for Nassau. Say Omun to Sana Monum to be a own so Aquania, so betting me Prof. Pomboatin. Send your Omina could not quit him. Court to be to me about some not to go. No, Sergeant Patama woman. And I say, court to be to me about some not to go. No, Mankazan so almost see the damage. A Jim Pata. Okay, Yate, but now me person me who the position of the government, and in this case, you know, I'm talking about Omampenye Kufuadwe Udi Enimu. One more reaction as far as this issue about 10 year concern. Saying and also city. Medasi. Unse so what's the dear Ghana to be precise. Yeah, how about we with some. Ye paya dia na jegu. Jigua enjin konkusi ni fa na bonkum. Ema ye hunsa sama papa na ma we be to abonteno. Say na akwa akusi. But I say ye bobo na obi a church na bi say de minu di honkomo ye ya na asem na so atwa na akwa akode di. Eye omam pani ene na soafo ene oman no mpanifo a dia show musa for the 4 years no o ma said de ne say number 1 omubo oman no ni mu nipa ene ye japade ne ye din ombo ye ho ban say obi di asem beto abontin say ka say ni sanfanya asem ka mano kofom na me ka set ya pani bia etwa say oman no be fa me kotwema so sara ansa wo so so tafidi so ka say so ano kofom na wo ka se bia ense so ka so oman ne be fa wo kotwema so sabi oman no so no eye agencies ene fe no oman isan say we kura ni fa we kura bonku meme kan wo kan wo munipa ye nyina na ka mo efe oman de mbom isan say nyina ye dimenya adwuma ba ko nti na constitution na che adwuma na ma obia ye wo aposi for ye wo asoja for ye wo lawyer for ye wo semcho for ye wo adedi for ye wo timamu for ye wo dedi for nipa hodo nyina bi fanifo mu tire constitution no na ngopon adom so omunim nyansa yie wo hwe constitution from the first article to the last article but bia banya obi hye so ba kaya ebra ba America mampani da ba ha o ka se yemma kwan ma nyuma no obia nyina dwuma that the institutions must work enti aban asoeye anase aban department so be the bibe to abontin a etwa so mu fa no where are they adwuma be no mu ye omunu na se bi mampanye gufu ado emra no man kwan se ono a onko ni famasi nko bonkum enu nti na emra na man na konya se onyi nipa bi a osusu so the constitution is liberal utimi appoint any number of ministers utimi create any number of agencies osusu se dwumadi we be bo dwumadi we bo who's over how mampani kofo by the chieftaincy ministry in the history of Ghana. Now Ghana yenya democracy about 8 years. That is mampani that are rolling. So between 3 or 4 years how do you before mampani that are rolling? So now you didn't Kenya a certain number of years. Ya kwe ni mamba yechia nyame adom so. And ya be 30 years in democracy. Now you need chieftaincy ministry. Mampani kofo nyansem no ohun se e also di bi ba. Chieftaincy, cultural and religious. Yenya penia obeda ye nananom obehwe wo mu so aboa ma wo mu dwumadie dada koba ene asofo ne esommu ahodo no obi nya kwan na oman no wodi wotumi do adwena fakrata so beboa ene o criticize aso ye no wo hwe kufado na kufado so ba ye ya also hwedi no se no yehia some of the authorities and agencies be also creative about Northern Authority or creative model bed and whatever. Or company acamas spends the same thing or creative a number of district assemblies or the big home or the Asheni big home. Ye company that John Mahama spends the same thing applies. And running my crime, we need to be a susu between the Maya, Mama or mine, the Hawaiian high. Which me creative department agencies are persuading a beboy. Enti nipa e boama o mampane kufa na mamuno e koso ana e kofomo. You must say yes, say, oh yeah, on the part of government, say the Obisa me, or more fast. Na, yes, say, a beco ye.
Ohema Mpenia Kufado, or creative special prosecutor. Agency ba kono Oma Fred Professor Frimpong Boateng. To be honest with you, we see a year SP. Nasema o kan just weekend ya or say obi bia o sa no ka sa interministerial committee bia no o mani di nipa na chi anase o mani se nipa no so mbefro amoma kire o madwe. But here is the case the good professor from Pomboatin friend no it became the arrest, whether it was arrest or invite, almost some man instant bill a money fee. But SP, a department of the government, and I say agency of the government was a similar money. And so money koda diana you said a bench no one more or minor. Said the son said the na katia or geno or didikwa. After the near man or car team officer or with some maybe so okay, but a number of months in Trianica. It wasn't the best. Now with me for Nipa. Now we hear Juma and of Reno na only near more the Juma and a mamma tell me the Odija Jumano. It did not you said a being signal. Naming Susan of Futu and Bermanian and say, only Juman according to the Marano and Manaquine. Yet to sell about Consul Babon, I said, answer which may invite you, answer which may to an more wutu. And I said, you are to me from elsewhere. Yemano Acunya. Na onye Jumano said name running Manaquine. Na ono so onfa mra the actor office of the prosecutor no per the constitution the act any rules be a governing officer no or apply on behalf of the government. Na you wouldn't say emrano or the adwuma and the professor Pinko Boateng ni so the ho ache no wo mo mudi for no ya twi o maso the do ma kugina court wa se mo be kan kire o ma se bi kan kire o because prosecutor we need to me so they aso twa o pe e mani pa no or when we that's a possible panebona. No, the court. Now court approve further. Say be the pan I would be for was training. No, would be prosecutor one would may unia ko we bitan okopen ba biatra. It is a Maakye Emma governance institutions. A prosecutor for, a soldier for, a lawyer for, a central for, both government and non-government institutions. Say on minor penning for Maakye ne yanko etwintwa na mu nko dia or aneba aban the position as in an officer of the law who's supposed to maintain law and order and make sure the country is developed no as you ever Ghana mirror ira me na se bibia ni ebesa ba won chen biem me pacho mesmeda se na me shira ina okay o shira won so nti na Kwame Akati, a governance analyst and yene ne kwatwetwe en komo yem fasida confirm offer a fertilizer papa aye di gu ye no baye so emane so do so me ne e ka say e food Ministry of Food and Agriculture mofa agiatum sanso so na Environmental Protection Agency enso agiatum se yebetimi e de adi adwuma amana boa ye papa offer no fertilizer eduro a me pa cho eno baye bia wudua no ubetimi e de aguso nti se ye mo eburu cashew mango cassava ye banche cabbage tomato akoma dan tomato onu su gina mu bio nti se ye no ana se ye onion se ye watermelon cowpea granite se ye yam soya bean ena oil palm ena wo ye na wo pese wo de offer guso a mepacha wo betimi de guso pa na ne tie ne se wo fa offer 1 liter wo betimi de treat more than 2 acres of wafuo no na je say aso bebre e the amount offer no 100% natural yen yankasa yen niema ye use wo Ghana ha no ene yakeka bomu a kire se ye de aye offer no a ye de eboa akuafo emo mo so no bae no so do so na we no HJA Africa womo any CSIR and aka bomu no mo de sa offer organic farming aid di aba eboa papa omanfo a womo etonton yen edrei dos papa nti wo kɔ agrochemical shops ahodo a mebebubu din a omu nyina gibi sanse yesi adepa na eton ho Tales and Details Agrochemical ewo Odam main market nti ya no akɔ hɔ Tales and Details wokɔ hɔ no mo a ubenya bi ato
Mr. Ejein Agrochemical ewo odan abenase nti wokɔ abenase a ɛyade sɛ won sabe ka bi ewo ho ɛna Farmers Home Agro asama kɛse wo mu dwanim ho ubenya bi ahoto agrochemical ewa chemodan ɛna Bisky Agrochemical so achiase Magina Agrochemical oko new abrim nkɔkɔ yɛbɛkɔ Hariford Agro ɔno so ne Crown Filling Station di animhwɛ ɛna Francis Agrochemical so ɛwɔ abam ɔmanfo a ɛwɔ kede ɛbɛkɔ Farmers Choice Agro ɛna Maranatha Agro ɔmanfo ɛwɔ akuase ɛkɔ Nyame na ayɛ Agro kofoduafo ɛkɔ Plant Gold Agro Suhum ebeko Chester Agrochemical na buaduafo nso akɔ Showway Agro na esuom efo nso akɔ K Danso Agrochemicals mepacha wo be frɛ HJA Africa ewo 0257 315132 0257 315132 ofre sa number no a wadaroma eyade se wonsa ebeka eye HJA Africa na onu omo etimi edi enkomo bebre no a na enkomo bi nso ahyase a eboboba ni nyina eye Charles Onuawonto bisiu oni special prosecutor unse na no yebebo amane special prosecutor akọ court akwaje arrest warrant na arrest warrant no endra na me ne lawyer bi di nkomo na me bisa ne se asekere ne se no se eno ne etumi a onipa bitimi koje na ehye se babia wo bia wo hunu a onchew enti arrest warrant ne nkire se wakoje arrest warrant nti ebia wakoje arrest warrant se o de be chi obo ba meme obo ba no am be saranda mi am mfa me homra se mini mo ncheme okoji arrest warrant no a eye wo wadwuma se wo bedom akohwehwe me zara ze enti wo ji warrant ni wi a wo be tia akohwehwe me uhunu mi a na wo de ama me se unya mikura nkrata ete se metimi a kyerew but enye meme no a wo se wakoji nkrata ade be kyeme no me te ya ne me ankasa maba no be gya me homu de ama wo se mate se mo pese mo kye mini mo nkyeme eno de entesa na ensem bebre no a na ebobo bafa ho ba ku bi krampo ayese koso ne se Owura Charles Bisiu se OSP Owura Kisi Ejabin eye asenta tai bi keke no pese tata no aden a anas ensem bi abiri bi woni anas nyaaye no ene wo pese tata no na Kisi Ejabin no se wunimu a before Obaba be ye special prosecutor no na oye anas lawyer Kisi Ejabin before be ye special prosecutor no na oye anas ne lawyer enti by virtue say wababa ye anas ne lawyer I do not know the status now whether oda so ye ana ona so nye ne de and omo relationship no whether it sen ana set sen ne de me oboba meti ya mtimi nka ho asem na emom ne metimi aka ho asem se ebiri bi atwam de na one anas ye fine na anas ne lawyer kra ene no nti ya na wa hye ne nso na eno na Owura Charles Bisiu nso kire se conflict of interest bi koso because why the lawyer paying eno no krona san ade asem bi abema wo se tata obi nti eden a wo be wo sa interest no soft spot no for or former client that is I don't know ma Charles and so say oboa se me pa me bre me ho ase ama ma kire me de me akwa asomdwie mu ensi na ayetwema me ntwe a ano aye den pa enye asem ketwa and as we speak enra case no call court omo atwe e de akọ July 4th se sesia no Charles Bisiu so ne na lawyer for court na omo kọ ni nyina no nso no omo kwa akotene arrest warrant no a court ne share se
special prosecutor nye no fa nkonko kire Charles Bisiu no omo kwa kodane no na omo aka kire court ne se opanini ni hu tumi se obeba beji sa krata no kra so wo de ba be kire in the first place nti eno so ye ensemu a ano odin papa enra court no kon ho asetena ema na ano odin wo ho but ni nyina echi no court no atu asem no ede ahye July ni de to so enan se July ni de to so enan no omo nsan mra na omo ntoa saa akwantuo no eso nti eno so ho asem konkon ho ena no nam 1 na apia men's gold ono nso ni case no omo de call court omo koye no troka special your friend saying prosecutor or no ena case ni kra no koye asem ne troka ho ema PM panyini no kra o ti case no so ne duru ba bi na ne bu ya afu say na mo so asem we see 2019 bepim sa bremu hu mo ho ano ade na mo ye saa eno si an e wo so mo san ko attorney general ho na attorney general docket bi attorney general de ma wo mo nsem chese nsem no tie bebre no a unhunu ne tin hunu ne nan ena PM panyini say okay mate nti ono so to ahyem no de ahye July kro no a nti July no de cases no dodo no abesan akọ back no makwa tena so akodi ho asem na men's gold de ne say obi yare ya so ayare ewu kura dada o ayare ewu maami bi ane se me nkrofo no mu o mabusuafo ana ahomache ni pa nyina ada no no sorry men's gold yo bompa egu am so saa se ni sika kokam bompa egu am so saa na usika kokam obi ho na o bompa ya boni egu ne so no nsa be dan kan usika also bompa se Nyankopon ma na hoden enkwatenten wo nyini nche na osutumi na ne ka na o bompa se ne ho nkyere no na ne ho so a kyere no a adidi mu a mo so aba be kam yo enti eno so case ni ade a ekọ court a omo edi ho asem mami en finish NPP4 timetable na fi yenhwe na yen sorry akonwan eso na enwumadi ahoro no enso yen fa ntoa so emamo ewe hifa atoa fa so ba mesen hu ne hu yeyi wa ha na mo de aba enti kane no sade omo hyehye omo timetable no masan a revise a de akwakọ wie nie nti yedru ehemfa mpo National Congress womo special electoral college no ne ebekoso no so eno so 26 nti 26 August no ne ehunu nipa enum a womo no mode womo kwa kansie mu November 4th nti ya na wa hye ne nso nti omo wie ne saa no a omo the report on the conduct of the special electoral college no the be hye so 28 August na another fresh ballot na san koso for a final 5 no omo be qualify no and also be koso 30th August omo san ye balloting fufuru bium publication of final notice of pool and also be koso 31st August na about one kan san koso 4th November omo wi a National Congress okay nti runoff say ekoba say runoff wo mu a omo de no so ho nsam de betu edwa afei omo wi a na omo nya omo flag bearer omo de ne be kọ akansie mu 2024 enye no nko a orphan constituencies inti constituency a omo ni member of parliament e wo ho no eno nso so ehun hyehyɛ ya omo de abani omo kire sɛ omo bebie nominations no ahya ase atonton nomination forms Nyankopon ya adoma ntiti sɛ oba mpotem ha emfa no omo ni seat akwatia omo ni seat wo ho nti akwatia seat no omo be hya ase aton krata no nyame ya adom a July 11th nti 11th July omo be bi omo apunum ato ho na omo hya ase aton apuya mantem ha no mo sei no omo ebeton akwatia ayensu ya no nso NDC4 GE ena okọ krobo enclave ho nso a ho nso so nyina no omo be biem okọ Afram Plains a ho nso so baako omo ebe bie apunum ato ho no mo nti ba bia omo ni seat no
ɔmo bebie mu nyame yadoma 11th of July na ɔmo ahyɛ ase atonton na afei closing of filing of nomination forms no nso so akɔ so August 10th nti ɛyɛ na ɛno nso so wahyɛ ne nso ɛde ama yɛn na elections no so ɔmo say on case by case nti make sure so ɔmo nhyɛ da ɛntu ni nyinaa mum ne ɔmo bɛwie no na ɔmo ato no ɛno no bɛkɔ so ɔmo bɛhyɛ abatoɔ no ase ɔmo bɛto bi September na ɔmo ato bi December nti ɛyɛ na ɛno nso so watimi ahyɛ ne nso ɛde ama yɛn nti wei ɛne ɛnra krataa ɛba abɔnten so a ɔmo pania ne nsa ɛhyɛ krataa yi ase ɛna ɔde aba General Secretary ɛyɛ lawyer Justin Frimpong Kodia ɔno ne nsa hyɛ krataa no ase yɛde dwumadie no nso usi ara no NDC di ɔmo wi ɔmo deɛ to ɔmo twɛn ne ɔmo de ne bɛba Mami fa messages miensen ya mensa kai nka ho na fe min sorry so we see a friend Sami Boache as Amaka so NPP very focused pass on be meet the demands of Ghana for na omodia break 8 you know inti obi bia NDC for de ne beka Yera Mahama ho de na ba no enya de omo de omo suro no ombetimi aboro no pa na ebesha ase wa sin north by election no nkonimdie no bɛhyɛ ase afiri hɔ no mo owura Charles Opoku inshallah o kyerɛ sɛ obedi nkonim Ghana foɔ a ɛwɔ ase no fofoɔ bɛto abama ne sɛ boom enkyia enkonfama honorable Mark Okreku Mante ɔsɔ ɔmo de ne kɔ ayensua no saa nso na Pius Enam Hajide ɔno nso ɔmo de ne kɔ ayensua no nti ɛhɔ no nso so no mo bɛ bie forms no nyame yadom July 11th nti ayensua no ɛna asujaman ɔmo bɛ bie wɔ mo akwanya no nyame yadomo a July 11th nti wo a wani je ho na wakɔ prebi teacher kujo tapanyina suo so ɔno so sɛ enchia nkɔma Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia ɔno ne vice president yɛ ɔsɛn bɛyɛ mampanin NDC ɔmonye option kra sɛ yɛse yɛ ho akyere yɛn Ghana fo ho akyere wɔ mo yɛse MPP amamuo nyɛ MPP fo abeku yɛn